Amen. Yeda wasoro ni asasi gura Israel nyankopon Elohim Yahweh awonam doba na Israel ni Mesiah so ama natu ya so nyima dofo muso fa apostle kwajman enen so meni mu de ahiemu ye be che oba ade atwadi ampo Yahweh nasem mesre wa wian waso fo waso fam me ni enche nsempai nansa ne be frase no ye ma oba ade ne nsamra ne ansa ye de nsampa na ba obrenkan samadu katawire bo nyankrompo twadi ampo ne yi opam kotokro bo agese ajabre otibrekese shahin kenya nkrompo twiri ampan Tumai kasiye dutan kasiye dutan ponwa wasiwe du krokro du hinika taban ye nyankrompo twiri ampani yi menkwa mi nyankrompo asidewura na ase ansa moso ansa meda wase one twentwen kotwen krotwen ba atwetwebu awoda akoyam o okofro bo okofu techi wafo akwaku bedi akoyi okofu temtechia wocha akotem cha akobremu Israel no merema mukufu yi Yehowa bre ye chem na ye nkwaje akoframrai na yakotem tetia ye da wa bre mu apiafo amansisi tata gigifo awode anamo sisi ye gigi ye ntata onantefo nante amre na motentia wogigi Israel no merema tata emfi aduanan twa kwansententen fre sedakro kwampresu numasu oje asuoku twere suopuma pontumfo a woje pokokwa ahode timutin ma Israel adhedom nante asase pese so twa ya ensuompo anka wona ase kontonkro wi awoda mansan ko muyi okotokro kwafa wo kwatenwere okwafa wo kwatete de adi mumpom ama onyankrompo twedi ampo beni ono ani minyankrompo twedi ampo Yehowa obade bo soro bo asase bo asu bo po bo mframa bo sumbo han bo wiase ade nyina onyame ba ko pe abodira bombrane a ne di fata no oti brekesa na himbotre nwodo ye fra wo tumfuo kankyerɛkyerɛ katachie okakraka kokroko kentinka kantamanto kukrantumi kampese ko wono ani Jehovah Jireh Jehovah Shammah Jehovah Rapha Jehovah El Shaddai Jehovah Nissi Jehovah Adonai Jehovah Rofeka Jehovah El Elohim Jehovah Elohika Jehovah Jah yenyan krompo twedi ampo bade obade nyame kasiye Jehovah Shalom peace yasumdie Amen. Hallelujah. Amen. Yedo obade yawase wadoya onam doba Mesiah so edin neso achayen adofo mu so for apostle akwajman enen so minimum adi ahiemu and the topic e ba we won so nyatie e controversial but as I say ya wadom ye pepem ni ehunu ba bia ne tobre eda hallelujah amen. And the topic e be ya to di say onyankopon ochiri mpaboa ye hyeko asori dem ana ochiri mpaboa ye hyeko asori dem ana Tia. This is a topic. Fabuk no pain. Bible never kasa. Although for men klahama ubia no ubia antiase. Number 1. Odi mpaboa kwa sodia enyam fom so. Wan fam mpaboa kwa sodia enyam fom so. Maklaha. Ojije wanu di achinye dia Bible ne begbawo. Eni kwambia so. Onjejao. Ngeza unya ante Bible na se. Yes. Answer na Bible ne beda no wadi obe apostle kwantma de bia ba se Bible begwa obi Bible ne yemfa nwa aho nipa na mu de wom ni se ebie wadwene ma wonti ase na agyeche wa no a na miawo Eni ebe mia papa the book of 2 Corinthians 10:9 2 Corinthians chapter 10 Bible nkasa the part of verse 9 wo de tie Bible manye say o se enye se bi apostle kwantma ma ya se me de nhoma ne beyi mu me de nhoma we bidi be hunanwura wiase ne ganafo if it's a homa ne de if it's a Bible ya da we de waka se eduru ya kamu asam nyina kire man se nyina se mun sam ya dan eduru to ya branta mo adwenya sharp yes mo adwenya sharp adenti na mbeka mpa bo asam tie Bible ba kire ya niam bi onyengo panye yanku no ne anante o dabi oni pampem andante anse na gana kura dan eba
It is a wood Gemina, Moadia sharp. No any now not to Tunia ye, dear Ben, I want you lasho. Says a killer be out, Jimmy, I will bet you lasho. None what do Nanon Quajeda. We are was to tell some panel. Yabako babunum, or Yakupon in Nipa Blanante. Quapum Bran said Yaban to my dine. A dim patch of Tim and Yakupon in Crawford Binamno. Not a to say, as out as number one. And the Brobian to Madame at the same, as on Yantias and number two. Nam do me chaba beer to a good. Yes. Nam Vienna be Ponga, who be some question. Macofan some video because me Brenisa. Amen. Amen. The patch of young Korea the book of Exodus chapter 25. Exodus 25, verse number 8. Verse 8. Ma one not Nabia Kron and Mammy. Upon catching Moses said, yeah. When you're Trabia Kron and Mammy. Namintina. Wow. When you go catch Moses, when you're Trabia Kron, Namitra woman said, Miara Macheno, Utnabiano, said Mutrabiana Tibiano. Any and when you mean Tibia, Sarana Munyono, Mammy. Edia saw that young upon a chair quiet for a day. Yeah, saw that. Tibabo. They be come back near Babu that chair quiet for Sunya Sodan. To ask you to be near Dibois. Was so on a better quiet for Sunya Sodan. Yes. The young Korea Dibo Exodus chapter 40 verse 1. Read the Bible. Exodus 40. Babu and Casa. Part of verse number 1. Also, Menkasa. Etifia Semano. We sit Nabiano. Also, where they? We sit Nabiano. Almost day. Tinabiano. Almost see Tinabiano. Yes. I already catch Moses said. When you go catch Moses said. Bosumi Edikain. Bosumi Edikain. Nide Edikaino. Nide Edikaino. Si Esian to Madano. Si Esian to Madano. And in the Tinabia. And in the Trabia. For Adansia Adakano. Me pacho fadansia dakano Fesimu fesi entomadanu nafa enchemutamno no anya ntwamutam fakata adakane eti pacho ntwamutam no nachi ena pamada kanisi eti te babwe nafa epunu no kom me pacho me se ukohia obi no okotu ba se Mose you na se mpaboa ka che sa apostle kwad ma se ye kemfia se mo nya nwura masabka okay. So for bit me kotu Mose you na se mpaboa na bia wuja ni asase koronko okay. Aha tama nyoko ni nyiza for no nyom na monam mecho ni enta na bobesi ho na bobesi nya dan eniwo hallelujah amen eti nyoko shout critical also ro na sem paboa na nso kwa so dan wa na mna bi eden e beta so dan nyampa wan kwa na ne eden yero eti mpase mtwe wa dwisi bia bi pa na tensam ase Moses nyoko ni shout critical pointer ano ma ro paboa because oni se bia wa shia ndia woni nsu alba woro na eti kwa aso dan no obecho ni megu aso dan no na wo bia be ka chem se wo ko ro paboa kwa keke me pacho mo yan wona atututu no no de Bible ashase na omo che sori a omo se na yemfa mbabu enwura no mo wem yo na busumfie bebre pia sori fie eti pacho wan hwe ni a obi ti Bible de ebi mo nyeta ebi mo gidie no but ebi mo so de ayenkwase ade bi o ma dai o ma yenti anu obra se mfa ma ne mra bi ni ahya no ti Bible fa adansia adakane si wo mfa adansia dan adaka no fansin tumadanum na fa enchemutam kata adakane ni no fa enchemutam enkata adakane nim fa epunu no kom owia ni aye prono e be fa so de awura inside na siesie de odi besi so won siesie ade de besi apamada kan besi so fa kane adua ni kom no bomade nya kane adua mpacho TV for munyina mem hwo ade ne nkyerɛ okay oso wonya kane adua kɔ fa kane adua ni kom kane adua so mesia so dan no na fa kane ni sisi so ko na chi na nso sisi so kwai na fa sika aduham hye buti no fa sika aduham buti anso nsi fa ko si adaka danim of incense anu nsi adaka danim na fa tena bia ano mesu ka so da we bi na yusu abeka kire me mesu beka se we bi na yusu a obeka kire me na yes hallelujah amen se we bi na yusu a mesu beka kire me ka babu ni what if tena bia no nkata no na gate fe into madano oye ni se nkata no se ho wo di nkata no be san wo ti ya chem kronkron ana kronkron bia ya mienu ni ya chem mienu ya wa kronkron anya wo kronkron bia enti aduo wo de nka wo aduo ya mrante emabawa maame papa no amunya lewifo Ruben Simo Lewi God Judasa seblo ni mu amugu ntomada na chi omnumu honum na lewifo nko na lewifo nso ma nko kronkron lewifo memmo ma so asofodie anya yi mpanyimfo so omnko kronkron ho ana mpacha obeche omu amu se kronkron bia kra so panyin onra rough what if Trabia nkata no se ho Trabia na no ntuma hedan na fa osia afode butia no no nya osia afode butia fesi esia ntomada no Trabia no esia ntomada no edan ne Trabia no na fa kodo no fa sukudo fesi esia ntomada no fesi esia ntomada no ani afode butia ne ntam ani afode butia ntimpacha yi sambiom na me sanche ye bi wa kwaso na fa ensuogum ni afa nsuongum sisi aduho ne hia eti ye sisi aduho dia edan ehia ye twa ho ahia kwa na fa aduwa
aboboa no nkata no se ho aboboa no so no ombo bi hu no kronkron won tia ho so se odi dai entoma se ho entoma na ba ya hodo ahin mienu kronkron bi antoma no a kronkron fo no hu no kronkron yes ana aduo fo no so musu hu no dai kronkron me pa chama menya wa na hwa ade bi wa na akotra pechicha se na wi apechicha de nyansa ato yo so me wo de hwe no anu tv no ya de bi wa sketchicha wo person che na na wa chapa ba kwa so de ma nyafa ayamfom so onwa me di credit be ma we muslims me di nyantam se credit be ma ma che nyantam be ma yes wo ne ya so de ya tu bomba ko ba som de no ma chem tre the problem ye ni ho eti wo a wo tu de na bomba ko no hwe no ani nkwasi asam yes wana ka chose chemu ya kabom ntiwa kabom awie dia wo ha ne sai edie nie edifa se kronkron ni ana mefa sa ha ya duo edi ha eye baby ya yeshi enwani fun ana bo esi ase bo no ya horo ye na wanse ewura ana ha eye the altar of incense Bianca me drachela wa match was a practical preacher. I'm for apostle quite my dynamic. Maybe some more thing you may be has your table be wa ablo doguso. And you what 7 candles. And a pamada casu yede esha. I'm here this year. To my chance for them, yes. Etieni, Eti had young Kayadu, Hana Pamadakano, Apamadakasia, to Madawa. A friend saying, Tremutam was and a hands to see Kron. Yes. At the Kronkrohana, who's near my women in Ireland. Oh, very good. I hired you. I had a shin yanifun. Ha, it diminished my inni, both to see ya. Yanga di boy. What's it? Sisi ediwon chia. Sisi ediwon ni nsia. Na fa ediwon aboboa no nkata no se ho. Na bomodian na ye nkatani mu ha de e se de be na de ho na nya dai. Ehunu ha si. Fasrango esna terabia no. Nyam fasrango nsna terabia no. Ani emu ade nyina. Ani emu ade nyina. Ye enane enoma wo mu nyina kronkron. Nanya akronkron ne. Nanya kronkron de. Sra asia afɔrebukyia no asia afɔrebukyia no ɛne enoma ne nyinaa ɛne nneɛma nyinaa wɔ yɛ afɔrebukyia no kronkron ɔnya afɔrebukyia no asia no kronkron na afɔrebukyia no nya akronkron de ade kronkron na afɔrebukyia no nya akronkron de mu ade kronkron sra kodoɔ no eti owia ɔnsa kodoɔ no ɛne ntaaseɛ no engo ɛne ntaaseɛ no nyinaa ɔmfa ngo nsra yɛ ɛno nso kronkron ɔnya ɛno nso kronkron verse 12 kɔso ɛ fa Aaron ne ma ɔsɛ fa Aaron ne ma fa mo bra ahyia ntomadan na fa mo bra ahyia ntomadan na no fa nsuo dware wɔm yɛmfa nsuo nware wɔm na fa ntaade kronkron hyɛ Aaron de kronkron hyɛ Aaron sra ne ngo ɔnsa ne ngo na ɔnyɛ kronkron na ɔmfa ni misɔfoɔ ɔmfa ni misɔfoɔ fa ne ma no nso ɔmfa ne ma no nso ɔmo nso fa mo bra ahyia ntomadan ɔmfa mo bra ahyia ntomadan na no hyehyɛ ɔmo ntaadeɛ ɔhyehyɛ ɔmo ntaadeɛ hyerɛ ɔmo ngo ɔnsa ɔmo ngo sɛdeɛ wosira ɔmo agya no sɛdeɛ ɔhyerɛ ɔmo agya no na ɔmo nso ni na ɔmo misɔfoɔ nso mfa ni sɔfoɔ na ɔmo nsira no na ɔmo nsira no ɛnyɛ daa asɔfodie ɛnyɛ daa asɔfodie ma Lewi asɔfokuo no ɔmo awɔ ntotoasoɔ nyinaa mu awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu Moses yɛ sɛde Nyankopɔn sɛ no sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ yɛ a wɔhyɛ ne saa na ɔyɛ no saa na ɔyɛ ɔno ɔdɔfoɔ yɛakyerɛ yɛn sɛdeɛ ntomadan no te ɛna mpakyɛ ntomadan no no yɛnkɔwɛ asɛm bi wɔ Exodus chapter 30 verses number 17 Exodus 30 Bible nkasa verse number 17 ɔsɛ menka sɛ wɔsi kuduwɔ ɔsɛ sukuduwɔ na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ Onyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ fa yawa ɛyɛ nsukuduwɔ fa yɛ sukuduwɔ anase nso yɛ yawa anase so yɛ yawa na wahoro wɔn ho wɔ mu na obi ebetwam akɔwura so dɛm ɔnyɛ dɛn wahoro wɔn ho wɔ mu ɔhoro ne ho ɛwɔ dɛn yawa no mu na fa si ahyia ntomadan no ano ahyia ntomadan no ano nti ne afɔrebukyia no ntam ɛnna mɛyɛ aba TV no so no yes nti afɔrebukyia no ɛna esi on the altar of way sacrifice ɛna washing the vessel na gu mu nsuo ne yɛngu mu nsuo na Aaron ne ma ɛmfa nworo wɔn nsa ne wɔn nan ho ha na mpɛ sɛ ɔsɔfo a wotie me tie ha yie ɛnyɛ obia no ɔkɔ kronkron hɔ dabi Aaron ne ma wɔmfa nworo wɔn nsa ne wɔn nan ho wɔn akɔ kronkron ha no ɔmo bɛwura asɔɔdan no mu a wobɛdi kan wɔhoro na ho ɛna wɔhoro no wonte asɛ na ɔkɔ adwuma mekyerɛ mu kyerɛ ne mu santam yɛ so Nyankopɔn honam yes ɛgyina me sɛ bɛni me nuanom Moses ni problem ɔsa adeɛ atɔ but wo na wo so yɛ gyidi ne wo so yɛ kristoni no aha wona mpɛ sɛ metwe wo adwene si baabi yes san sɛ yɛ gyidie ne yɛ nyina so gyina biribi so yes saa biribi no na mpɛ sɛ metwe wo adwene si so nnɛ ɛnie Old Testament no wobɛworo wo nsa na ahoro kyɛ sɛ deɛ yɛ nsom
wakosombia wa wura funsa. Yes. Me chon the reason why 10 years boba. Yeah. Enti onipa no se wo ko wiade ne yanchewa. Oni da so so ba woronsa. Very good. Yes. Or na wo dia kobo mpaye. But the okwo wura kronkron bia so. And okwo wura kronkron no. Ono so ba woro nansa. Yeah. Nansa woro ni nyina ne se woro wonsa. Ade ayensu ma koso wa woro adan afri wonsa. Yes. No wa woro utrim. Utrim no chese adwe ayanwe a wa adwene bi. Wa woro ye dan. Wa ye futrim. Uwia no wa woro wanim. Ami ntoa. Woro wanim a. Chese ade bia. Ese the young shower why day? Ya for us watching. The entire what you are day. Very good. We are not about Ronasi. The young park were right day. Very good. We pay. Now, would be a good pursue 3 times. The young cow day. Where you are day. What to go? We a pen ambassador from Manquaran about. Nan's one by Ronquasi. Yes, no right day. A good. If you are a cronk. Baby, a Benoit could be to a Bombay. Very good. And you tell me, and no more. Yes. When the empty Obi could dip one in the channel, no sukwe, Ibekuno. Yes. Yet one person just one who watch it. Chenny and Chintin and Yakan Coronza. Yes. Coro now. Into the Ubos Abrabanade. Until you show instant judgment in the mouth. Panatiacho. Hallelujah. Amen. About the fantasy. Amen. At the Bible Chayan Yentia. Bible Chayan Yentia, you pass all them 1 year away and Pabua. At the war would tell me nano. Me patches so for Cocotu Mose you know some Pabana Biojania as a concroa. Catches away a critical point. But I saw the Nankasa Padia say, what she will call insider. About now once why they why enter. Yes. Yeah. About now answer why enter. Yeah. Nano maybe sa question. Oh, Rampabu Anquao. Yeah. At all now. Now, so now there was problem. Yes. I said, they will claim now would just all about Rampabuan. And young Pabuan Quan and the other. Yeah, it is a new quad man, semi Pacific Jose, Samajim Pabua, Mauram Pabua, Mauram and now account. Master dance, Machimumi and Sa. If they did not the castle than Bomuno. Did you mind your castle than Bomu and the Bacono? Yeah. Hallelujah. Amen. So what has your party? Oh, Pabua at all. Papa. Obi say, "Na post on church be na dey be." Very good. Unya hu de ntia me say Yesu nyanko be so oba de nyanko pa ne ba. Eno ono ankasa omu chi mpaboa. Je wonchi etiti aye. Me say mpaboa hye nyanko po che diampo wonchire. Dabi. Tie me e. Chia wonchire ne say. Chia wonchi no so wo chia. Passover. Yanko dey be kwan for so Passover. Okay. Yanko Exodus chapter 12 verses number 11. Exodus 12. Verse number 11. Said your money ni. What said your money? Twemu afa ni. Monte chire masene. Also obi anya dan. Monte chire masene. O monte chire o masene. Na mo mpabu ansesa mo nan. Hallelujah. Amen. Also so mo bedi twemu afa o nya dan. Monte chire masene. O monte chire o masene. Na mo mpabu ansesa mo nan. Enti twemu afa mu di a. Hallelujah. Amen. Wo chire wasene. Okay. Chire wasene. Na wi a why dan? Wahya wo mpabu a. Sisa mo nan. Na wo di agina so. Na wo di Passover. Yango po chi mpabu a. Anka Passover die no se na de kronkron. Ko be mo awro mo mpaboa. Yeah. But also o mo nhyɛ mo mpaboa. Yes. O mo kyekere na o mo nya den, o mo mfa nyɛ. Yes. Aha. Efe yɛn kwawe na hifo ne kwa so dem. Okay. Hifo ne kwa so dem. Yeah. So what the make na se dia. Lewifo no e na kɔ kronkron. Yes. Hebrew, me New Testament. Me Hebrews chapter 8. Hebrews 8. Chapter 8. Verse number 1. Verse 1. Na ensema yeri kai mu etitire ni. Ensema mi be kai mu titire asem ni. Ye was house of penia. Ye was house of penia. Wakotena tumi kese ahinwa no nifa. Ans na obeka ho no kra no. Ye kwa de bu Matthew. Okay. Tiayo Yeba New Testament. Okay. Yanko ya Matthew chapter 27 verse 51. Tibabu. Matthew 27. The part of verse number 51. Verse 51. Was awadi esiye. Was Yesu Kristo Nazareth misi asendu ya so awadi esiye. Na hwe. Na we. Entomadanya. Etwa asoda ni mu. Etwa asoda ni mu. Emuti mienu. Efiri suru besi fom. Efiri suru. Yesu tiem Eli lama sabatani. Minyankopon adenti no wapa me. Bible say entomadanya mu ye dai. Etimienu. Efiri suru besi fom. Eti atifiri musa no. Bible say entempa na enyama wo nyina ye hu no. Dabi. Woni ma meka kire opa. Ayira prakope.
Obie no huni. If obia no oh kron biada. Obia wo kron da. If no obia hwe. Edian nasi. DNSC. DNSC. BBSC. Yeah. Deciding DNSC no. Yeah. And the Bible bekan was some of the book of Hebrews 8 verse 1. And someone you can move it training. And some of me preaching 9. And what it is? You was house of Penia. What got not to make us here? Aaron so for DN ye 9 yano. Ye free. Yes. And na ukumo dwano wa no ahye funu na de moja na twam straight e de aba kronkrom bia say also for panyi bie ni ho a obepata biom yeah do obepata na kwapata wodua no so edu akotena to me kase ahenya ne nifa oti no owu no wotia mu no owu ni si pe na ntomade na mtei emuti na tubom ena ma wo sofo a wo hwe me ne utimi si aso dan ma enne ma ne mema ye dan etimi wura dan nu na sa woti twokonko na se a Old Testament na man radan aso dem omura a man memma ne waduo na bi fon kwa na omu yom gyan manu preacher na obi akwadan obi akofie but say enter aso dem wo de tonton no obi no aduo no obi adan obi awo eti eba ne se na na me obi etu ewura aso dem tumi na ma oba wura aso dem sa tumi ni makwa mampa wa adan anko asa no nso ma me so what's one channel so the energy say Jimmy na Jimmy? Yes. I'm telling you today. Yes. Me spell obi a. 2 minutes ma oba kwan so kwata dem ho. Sa 2 minutes ma kwa mampa bo wura dem ho. Won tia say me the Bible be go awo ne. Hallelujah. Amen. Yan waso. And this say dem separate man no. Yes. Simple. Tia. This say dem separate man no. Na so dem so me chem 3. Yes. Nkoto curtains. Nchem. So for ba we so panyu ba no akwa wura chiro. Nkwashe ho. Kese mo yaso na saso no meda. Wo kwa chire wa. Jama se ya. Minni ye nuanu kramofo ni problem. Omo do ma che mo 3. Say gidie we ya me be ka wasam say Yesu awu mantumade no mate no. Omo gidie nyina wo sa. Eti na wo de wo gidie kira wo say. Yes. Yesu abewu. Eti sabre wo no wawu ntumade no mate dia. Ama oba atimi awura do am ho dia. Ama kwa mampabo awura dia. Tie Bible kasa kira wo tie. Hebrews no kwa was no akotena to me kase ahenya ne nifa osoro. Yes, akotena to me kase ne dai. Nifa awosoro. Se kronkron bia ne no krantu madan. Se kronkron bia ne no krantu madan na. Awurade no ara. Awurade no ara. Na enyo nipa. Epam ye no sofo. De soro de no. Yes. Ne de nipa Moses asase de Moses de pam ye. Ma so de obade na apam wo. Yes. Bible no ai. Yes. Bible ne kasa kira wo. Ye kowe de bia Bible kan ye. Awo the book of Hebrews chapter 6 verses number 17 to 19. Read the Bible. Verse 17. Bible ne kasa. Into abodi asam. Was enunti no Onyankopon pese. Was Onyankopon ni tira dai. Onyankopon pese. Hallelujah. Amen. Eni to Onyankopon pese dia. Oyini trimu asem ensachira. Onyankopon pese oyini trimu asem anya dai. Ensachira. Oyini trimu asem anya dai. Ensachira. Etre bo hye na de fo pefe. Fo bi anti aye. Obeni trimu asem ensachira dia kire bo hye bia ye dai. Eba. Odi ntam gina mu. Odi entam bia gina mu yanim tam ko. Na ya fa nyoma mienu ensachira. Be fa nyoma mienu ensachira je ko. Onyankopon timi ni mu atro. Onyankopon timi ni mu atro da. Yenya so nya futu mu ode. Yenim pepe so Onyankopon na ne so panyi so yahwa mezi aso. Na ateme kese de kasi abehu de creator no me kese de. Read the Bible. Verse 19. To kosoro aso panyi no honom. Ti no odi ma yen. E waja nanim. Read the Bible. Was it 1919 was it? Enu na ye was okra seche. Eni ye okra se ye kasecha. Secha means anchor. Anchor se ship gina se odi anchor we ni tutuo no a na sustain ship no. Adi na emu da as you to Bible cast much now. And there was a crash at your cassacha. Entie, nothing more. A shining one, a soldier will be intimate with that. Yes, a shining because in Chamutamamo. Yes, Tiamali, Eli, La Massa Batani. Bible saying Tiamuni Shenui a day, a one Chamutamamo. It is a Chamutam the way they are. Go penetrative railway. Yes, nothing what say, not take from Grim. If a papa was always no one was over Hechelano, or be a day, or be a hobby. Or here we are again, I see. The conformation, what I conformation one if any error on Sabre, only yes, swap Bomodia Wura or Sudianum. Why am I kissing that? What done him Melchizedek? Dance of a penny, and on one to be a Sudiana Maya. Yes, it is a yenny of a penny was as if Debbie, or no Diama SSA Rombium, yes, of a penny in Asian Messiah. Yes, what he can send it for that is the reason why I'm a crime not to my demu. I tell my naturally and about question because you're going to say warehouse. Only problem here. Where's that warehouse? Any or for another
me say what the kwa enya bone one as wa row shoe no be catch us obi di mpaboa kwaso na ye bone dia ene me kyerɛw ne ntia obi di kɔ anya mfoso na saje ne so ye wusu gidie yes nti sa wo tama na se ye nro mpaboa wa so da gate ano no bisa kwa se na mpaboa gu na ma so gu e ma so gu ba bia mpaboa no gu no yeah e ho na ma no gu adi na ba ku do wura ba ku do kada na chi ana so fo nyanche onyi te wa na dwen ko mesi aduo ho na ma ye dai egu ene mrantie no onye leyifo ni egu eti se ene se mpaboa ne ma gu da na chi na oba timi afida na chi aba so dem wa waja mpaboa no ye dai fewra ho cause 2 minutes na bram oba amani wura so dem no sa 2 minutes bram mpaboa no e bra oba ene amakwa ma oba wura wo dia sa 2 minutes bie pono ama mpaboa so ye dai e be sin ko ho because oba no kura niam e wo no ho a ama ne kwa so wura so dem ko wura na nya mpaboa oba dia man tiase amen ana feso ni e kwa so wo so ro mpaboa unwie na ro mpaboa sa ye dai ro na obeka chese Joshua ro ne mpaboa critical point o hia bofo no nwuram ana o ka chese won ro ne mpaboa oni za nya so dem ti oni nsuo nya ran ti mpaboa ro no hia wo tie me ne pa it is aso dan ne ye mra bo ne ye dai esi gate na no o kan Exodus chapter 30 verses number 17 tie bible Exodus 30 verse 17 what's sukuduo everybody catch Moses say onyankopɔ catch Moses say fire sukuduo na gumunsuo na so obiara o se ehyiantoma dan na so obiara obesa ko hye ehyiantoma dan no ohro ne nsane na ho ansa na wahye ho na wamugu hallelujah amen enti na obewura mu na nya mpaboa nkwa ne ye woro wo yes enam woro keke mo woro na mo de declare mo say mo ya kronkron na obiara woro chalewete na koma ne hye ntimbu yeso emanim Peso emanim oba de mfa ne senka amen eti na mo woro e woro mpaboa yes ti se na wo woro a woro mo fa nsuo si gate na no na mo woro Yesu Kristo na azia ni misi antoma dan mo tie mu atia bomba ko no me se me wo ko agema me se asori bi a mo se mba woro mo mpaboa gate no bi a mo nchema so de mo tere yes me se antoma dan mo ntema mo fe mo makwa mama dan mo no kra cause na ma ne mpaboa nya ne gate na chi yes nti se mo mama wura dem odi mpaboa so won ka dan na chi so ba inside yes cause o mienya na mra ba ko ye dan etia wo hallelujah amen na se mra na mo kwa so mo ko dem se ba ko di won ka gate na sin kamezi amen efe ye ba ne abehwe baabu num se mpaboa hye ho asem te sen e wo twa konkrom eti twa konkrom mu asem no e na me de ye adwuma eti se wutie me na me bisa question me person for me one quotation say Yesu ro mpaboa ba ko pe one quotation pe ache say Yesu ro ne mpaboa me so me ma quotation say Yesu hye mpaboa yes na ma wi a so ma ba ko che say Yesu ro eno anu no enti me be ma wo hye na so ma me ro le fe ye mfa nya de wa game ye hwe de ye besi wa enti wa wadwe ne wadwe be kodo yi mu eye wa na wo use obi hye na wura wo dem kra wo mpaboa wo di na mu be eye wadwe na wo kire na wura dem kra wo mpaboa wura fi sa wo pie fu dem a hye mpaboa wo hye freedom na pie wa me hye na bontin ana refi hanso wadwe ma hanso wa me na dwen ko ho ana refi say wo fu ana fu say we are very smart ama o say we radam aron pabwa na wo pia fu dem yi mpabwa kura wo be shoe no abonten dabi wo shape yi wo shape freedom na de pie e say shoe no kura ko dem ho ko bia wa drop na bia shoe we stand ni nyina sisi abonten yes to jare we na be o design we never o design we never dia ye ba sini no ye ba be sini no but enya sa eye wo na so ba wuro boni bia nim body bia nem enka chem say ahede wo ka say ahede dia me de bible ne chawa de wa me de bible chawa de wa bible ne be chawa de bu yanwe o Mose you na se papa mi ko to preko nya sa amanfo de be dwoma no 3-1 yanko Exodus 3-1 verse number 1 Moses frɛ. Ɔsi Moses frɛ. Na Moses ɛhwɛ n'ase Jethro. Moses hwɛ n'ase Jethro. Media asɔfo ni nyan. Ɔkɔm kɔ ɛsrɛ so no. Ɛna ɔkɔm kɔ ɛsrɛ so no wa. Odu Onyankopɔn bepɔ Horeb ho. Odu Onyankopɔn bepɔ Horeb ho. Na Awurade bɔfo yi ne ho kyerɛ no. Na Awurade bɔfo yi ne ho kyerɛ no nkyɛkyɛ bi mfimfini. Ɛne ogyaframa mu. Ɛne ogyaframa mu. Ɔhwɛ na hwɛ. Ɔhwɛ na hwɛ. Na nkyɛkyɛ ne dɛrɛ. Na nkyɛkyɛ ne dɛrɛ. Nanso nkyɛkyɛ ne nhye. Nanso nkyɛkyɛ ne nhye. Ɛna Moses sɛ. Moses ka sɛ. Yɛ deɛ mɛma ne. Yɛ deɛ mɛma ne. Mɛhwɛ ahwɛde kɛse. Mɛkɔhwɛ ahwɛde kɛse. Adekudie ntia. Adekudie ntia. Nkyɛkyɛ ne nhye. Nkyɛkyɛ ne nhye. Awurade hunu sɛ. Awurade Nyankopɔn
yɛ we hu ni sɛ ɔman de bɛhwɛ no Moses mani abɛhwɛ no onyankopɔn firi Onyankopɔn firi nkyɛkyɛ no mu ɛfrɛ ne sɛ Moses ɛna wɔse minie ɛna wɔse ntwimpini ha yiw nan mpaboa yiw mpaboa na deɛ wogyina no ɛyɛ ɛyɛ asase kronkron ɔsɔfoɔ a very good Onyankopɔn na kaa sɛ baabi a Moses gyina no ɔworɔ ne mpaboa kan hu sɛ Moses saa bepɔ no so ɔde nwa afa wakyɛ yes bra Nyankopɔn bɛgyina hɔ no ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔyɛ kronkron sɛ wapie wo tra mede ɔba ade no ase ɛti Moses aworɔ ne mpaboa Joshua so kɔworɔ ne mpaboa mekɔto mpaboa no nyinaa de ama ɔbaabu no ne yɛnhwɛ adeɛ bua Joshua so roɔ yɛnhwɛ adeɛ bua Joshua chapter 5 Joshua 5 verse number 14 ɔse Dabi na afei na mabasa Awurade dɔm so safo Joshua dani butu fam ɛsɔre Awurade ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ worship na what time commandment bi mo fa nya adwuma ɔmo fa nyɛ mo worship na what time commandment bi mpaboa hyɛ ni time commandment wo de tie Bible wɔse hallelujah amen wo de tie ɔka kyerɛ ne sɛ ɛdi na mira wɔse ɛdi na mira wɔka kyerɛ na ko a na Awurade dɔm safo na Awurade dɔm so safo Joshua sɛ yiw mpaboa firi wo nan na deɛ ogyina yɛ kɔnkɔn ɛti dɔm so safo hu wei yɛtɔ deɛ de oyi Nyankopɔn bɛ free or rescue Nyankopɔn ba dɔm so safo hinya or rescue Nyankopɔn bɛ free so na mani ɔno hyɛ Joshua ma Joshua ro ɔdan ne mpaboa ɛti ebisa akwahye na Joshua onim sɛ law hɔ ɔmienu nyinaa yɛ kan sɛ ɔmo ayɛ dɛn ɔmo ayɛ yeah so listen to me atie sɛ yɛ law udu wa hu na apɔ bɛɛ dɛn yeah but ɔmo nyinaa yɛ ka kyerɛ wɔn ansa na ɔmo ayɔ ebisa ne nyɛ mmara Dabi nyɛ mmara the pia wotie ni atie ni papa sɛ wotua papa tobo na wetwa me fa Greek ni Hebrew na sɛ me fa Greek ni Hebrew ɛne asɛmbesi wɔsɛ bɛba abansɛm but me chiwaje sɛ ɔmo nyinaa no yɛka saa na ɛteɛ di a bɔfoɔ no so bɛka sɛmi wɔ ha bɔfoɔ dɔm so safo mi bɛ New Testament ntomadan no ti wie yɛ no Peter yɛkyerɛ ne kɔto afiase the book of Acts chapter 12 verse 6 tie Bible ɔbɔfoɔ bi ɛyɛ Petro ɔbɔfoɔ wei yɛ fɛn dɔm so safo yi ɔbɛyi Peter anadwo Peter that says Herod bɛyi ndakɔ na Petro da asafo ma na Peter yɛkyerɛ ne nakɔto asogyafoɔ maako ɛdan first one second one third one fourth one ɛna ɔde ntɛm wɔde nkɔsɔnkɔsɔ mmienu agu no handcuff agu ne nsa de ne nan awɛmfo gyegye ɛpono no refɛ awɛmfo gyinagyina dan no sɛ sɛdeɛ akwa wɔ paper adwuma bɛdi na nyɛ na hwɛ Awurade bɔfoɔ Awurade dɔm so bɔfoɔ no ɔbɛgyina ne nkyɛn bɔfoɔ no bɛgyina ɔbɔfoɔ hyia obi Old Testament a obi anim deɛ piefi bɔfoɔ na no yiw na ase mpaboa na deɛ ogya ne ɛdɛn asase kronkron very good it is bɔfoɔ bi hyia Old Testament ɔsi yiw na ase mpaboa na deɛ ogya ne asase kronkron a listen tia yɛ be very attentive na tie the Bible ne ka kyerɛ tia wɔsi Awurade bɔfoɔ bɛgyina ne nkyɛn Awurade bɔfoɔ no bɛgyina my friend saying Peter nkyɛn ɛdan no mu hyerɛn ɛdɛm wɔ hyerɛn ɛna ɔbɔfoɔ no ɔbɔ Petro nkyɛn Peter no wada na ɔbɔ ne nkyɛn onyane ne sɛ sɔre ntam ɛna onya sɛ Peter sɔre na nkɔsɔnkɔsɔ no firi ne sɛ Peter ni bɔ bɔfoɔ no anim apɛhwɛ nsesa ebi aba wo ɛnam mpatwɔ ntoma ɛfrɛ sɛ nkɔsɔnkɔsɔ nti firi Mose nsa ɛna ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ ɛti firi wɛ Peter nsakere ne gu fam titi ne nsa ne nan deɛ na tete agu hɔ Bible sɛ de na si yɛ ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ sɛ ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ wobɛkan Old Testament no wobɛkan wɔ pɛpɛpɛpɛ de ama me ɔsena ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Peter sɛ bɔ wɔbɔsoɔ wobɛt wɔn bɔ wobɛt hyɛ wo mpaboa na ɔyɛ ɔsaa yɛnkɔ Old Testament ɔbɔfoɔ hyia wɔ se yɛ dɛn Joshua 5:15 no ɔka kyerɛ Joshua sɛ yiw mpaboa saa bɛ ne ɛhonam som yɛnti boba nnɛ yɛmfɔ dwama afɔdeɛ nnɛ ɔbɔfoɔ hyia wo a ɔse yɛ dɛn wurɔ mpaboa New Testament read the Bible wɔse bɔ wɔbɔsoɔ ɔse bɔ wobɛt na hyɛ wo mpaboa ne yɛnkɔ yes ati ne wanka gye so wɔn sesɛm kora BBC apɔnkye kɔ ahyɛ so asɔre bi kwadwo sɔfoɔ no kwadwo sɛ mpaboa kwadwo anyɛ dɛn ɔne ne nasɔfoɔ di n'akyi nyinaa ɔmo na bobɔ fam sɛ dɔkɔdɔkɔ ne dabodabo yes wabra dɔkɔdɔkɔ hyɛ ahene ma na bobɔ fam sɛ dɔkɔdɔkɔ na bobɔ fam badeɛ man tiase ba amen uko tie no ɔse Yesu baayɛ no ɔkɔ fɛ suafoɔ na ɔka kyerɛ sɛ obi anhyɛ mpaboa mbɛkutu Bible na kyerɛ nyabotrɛ Yesu nankasa ɔhyɛ mpaboa no wanhyɛ mpaboa John 1 verse 26 okay Matthew chapter 6 verses number 11 John 1 Luke chapter 6 Ajawa verse 9 Bible me John 1 kasani anko Bible ne kasa Yohane boase won say Yohane boa ka kyerɛ m sɛ medeɛ me boase won suom no obi ohanom a ogyina mu mfimfini ɔno de odi makyiri ba me sɛ me sane ne nsokota ho mampo hallelujah amen ɔse John sɛ me de bɛyɛ dɛn me sɛ me boase wɔ dɛn nsuom na obi gyina mu ntam hɔ a yes
ɔno de odi m'akyiri ɔno de odi m'akyiri ba mensa sɛ mesane ne nso kɔta homa nti sokota na wonte ase a wonte sokota na ase a mede sokota ne to Luke chapter 6 verses Luke chapter 3 verse 16 Luke 3:16 was Yohane buasi wo nyina sɛ John eka che krus na atwa hye nyina sɛ me de me buasu wɔ nsuom na de ne ho yɛ den sene me na de ho ne ho yɛ den kyene me no ɔreba uwia no aba friends say Matthew 10:10 Luke chapter 22:35 the Bible say that no de ne ho yɛ den sene me was na de ne ho den kyɛn me no ɔreba mense sɛ me sane ne mpaboa homa sɛ fe de on te so kɔta na se amade mpaboa ba ɔsɛ mi ne ho nya ɔde nsa kɔka Yesu nan na kyene bia sampabɔ no orogu yi kyene bia orogu yi kyene bia Yesu orogu yi ɛyɛ wo na so bɛwura nyamfom so ɛmfa mɛyɛ doctrine kan kyɛ so obi ahyɛ mpaboa akwa so do ayɛfom so so won tia sɛ tumi na ma akwan ma ɔbɛwura so ɔdɛm ne mɛmɛ nyina bɔ mu kɔtena dan baako no sɛ tumi na asama akwa ma mpaboa wura dɛm o yes ti sɛ mobɛyɛ na mbɛgyae deɛ ne moma ma so mpie yes ana sɔfoɔ kora timi abɔ table ama ne yere na ne yere so te table akyi wɔ aso ai na abɔ table ma yere wɔ aso da hina ne abɔ table ama o yere ɔba ɛwɔ aso da kyerɛ me hina ne abɔ table Seven DSGH TV for God Yahweh and country. Your shepherd one area. Hallelujah. Amen. Also on your clean. On your clean. Your shepherd. Oba dia man dia siam. Amen. Oba dia siam la. Amen. Wo mi adwi ni mo. E di Bible ne so say Yesu ka say omo pie obi anhye dan. Empaboa. Very good dem da wase. Also eye warning. O kire say adwuma ni mu no. Utu anamo no empa wo mfa nko. Na adwuma na nkasa provide. Yes. And no just so do the whole or more say omo bia mfa mpaboa obi anfa bibia nko no. Me be kote church so kra so omo mfa mpaboa na I want Bible na na bi mu say contradict na nya no kore. But yan church mu ya anya won ti ase e o Martin Luke no nya John ntem ene Mark ntem to the asem be pie wa ho 10:10 na ye kan no yanko kan verse yanko kan Luke chapter 22:35 ti Bible Luke 22 what the Bible ni kasa ni enkomanya also one say also Yesu ka chom say me soma mo no na mu kura sika kotoku na me kasa mo mfa sika kotoku no any account to bottom na me kasa mo mfa kontu bottom no any mpaboa no na me kasa mo mfa mpaboa no bibi hia mo na almost say say mo ka che ne say ehia ye hwe Ochram na just one ko elkrampo no anyama no kasa mo mfa no ebia ba dan abeka ho o man fa kwantu boto esu de tie to aso efetie and was one say ka chom say afedie do what sika kotoku no na pa chom ye de konya sika kotoku adwuma no mutu anamo no awunya ko mu konya dan o konya achede e no sa achede am nsa ka no obi am modern na fe nsa sika no wanyam on fa to bibi ehia no yes. Etu achiraw se dwuma we mu no hallelujah amen wo pia from begin wo wura mu a emfa dufudi ani wadim Debi na mo adwuma na nkasa provide ne ma bi di ma wo no se dia wa fa obo ade na adwuma na wo ye no kunkun ye mu no obehiraw hallelujah amen etu no ka che so mo mfa bibia na adwuma na nkasa bi be hia wo akoja ka che se ne tu njamba boa me fa manim oba de mi promfama ne ma amen wo de tia se bia Mark chapter 6 Mark nka che wa Mark 6 me part of verse number 8 verse number 8 o say one say tonight
What's I want to say? One for be brain to coin. Me patch yes, fe and Crawford go first one, second one. All catch us a fed you be and to quambium. Dipoma, Obian Fapuma, back when was Obian Fapuma. Dipoma, one for a Diana Kotoko, Obian Fedian and Asikoto, Kobian San Unqua, and as a cat on question about one. One Sam Pabwa, Madam Troy, Opa English is a general. Mark chapter 6, verse number 8. He told them to take nothing with them except a walking stick, no food, no traveler's bag, no money. Verse 9. He told them to wear sandals, but not to take even an extra coat. An extra what? Coat. So Mumfanta mienu. Yes. Mumfampa Bob mienu. Yes. Hallelujah. Amen. About the Amantias. Amen. 80% bisa question. Sandia when you near Swap on Namono, maybe some question saying that yes, go on Pabwagui. Misa person for them quotation. Yes, no Shampabwa. So Shampabwa, oh, to lean over of Sampabwa to go and so okay. That's what Shen would to call the animal you know ye. Yes, way and your doctrine. Debbie, way and Ginny Pankwa, Debbie, way and Sandy Pa, Debbie, Mumia Gamai, Conconsa, yes, Antine, yes, Chrono, yes, Apo Bob, yes. Sanya mana chumfri namunya isa na jana wa champa bwa kwa sade wa yam fomso obi obi awronem pap wa chale we tegu gate an na kuma she wele ntimbu obi kra fifia wo kwa so ne yira kwansa na omoko odu wonu hunu nyansa awronem pap wa but ne jine wa dwene pa woni tim wanya nye de wanya vinitrim wanya vinitrim kuma boni tanta obi ti asori mo sesa na dwene meko panye bi ne kokko ba scatter almost scatter ne omo ti me kosa no ma ke kan so ni tebu bo Kwanza sorry benches in up to go. But Mako Penny in the Kuma, as no one pub will get on. So Bambi become a bar, Yanka. About your fantasy. When they see a teacher in the panel, no one who took the book of Hebrews chapter 9, verse 1. Okay. Bible 9, verse 1. Did your Bible was Livius of Udi and Nimu? Livius of Udi and Yadaba women. Enimu. That's the reason why I want you. Asantiniba chiniba, Kapiminiba, Antiniba, Ghana niba, Tesame, Kame, your cast of young coming down. But Luvias of Fudian and Yakopo here from your mamma and saying, Obi a few minutes, Pebble flew be a man in Dibin, and then me dibine. Yes, no Biako Casa baby, a Benuniba says, and Yakopo day. Oh, very good. Okasa a home bachelor, Okasa home bachelor. Also, for preach your TV, a friend's a radio station. No, not the radio station, you're not Shampabwa. Oh, sir, you are wrong. How the Nyanya Croncron? Hey, what can some? I'm with me, Cantuama, Croncron, baby, yes, I'm telling you today, the difference between a sword and a Shiadaya, and you're being a didiacha. Yes, I'll school down, Palam Comus, Kumara, and Pablo school down. Ah, Yachiman and Palamabel school. I'm Meshabi school. Who was the Papa? Benuba says, VIP Benuba, Trotton Benuba, Taxi Benuba, more Roman Pablo Caliano, Debbie. Who run Pablo to go and be bomb for car best parking? Not can be two. Who catch a driver and some patch of maybe bomb pie, Munim Pablo from Good Caliano. And boy, we are Munim Fanya Day, and Mammy. Nadia and Person which I am contracted to Monkwana Moye. As soon as I was yes, I don't say woman. I just saw the young Pokron. You can't go Pokron. Ya one day I'll come and preach about Concron. Yes, one thing you put here serious. Yes, serious. Papa. Missing no with the way you have shown you maybe no. Can about the canoa 9 verse 1 9 Afe Metro. Can you Pamo or Sumu into or Sumu make a net? Quite any we are see her Croncrombia, any we are see her debang. Croncrombia way dear. So Snabia, but every say, if it's a day, was seen to Madame B. I was Simo Canning. Yes, sent to Madame B. Yes, in Canning. Ah, Canadia, ah, not Canadia. Any a ponony pan or a goose war, and a my way. Our Frau Croncrombia, near to our Croncrombia. Now, and Chamutama toss me, and then Chamutama toss me, and I want to Madame or Frau Croncrom, and so on to Madame Cronem, your Frau Croncrombia. I was sick of Yamshire, and then I sick of Yamshire. Pamadaka would schedule Sicaporia, a man, a woman, any aron Puma Fifa, any a Pama Wapum, you know, a Bopum, and a demo, I'm ransom doing the men. As soon as any young carabin, a tramp packet, yes, above was said to me, and I had the Essia. Can I see to me? Can you make one? It's a Macuma, what man bet church and never will win some Macumaqua. Why I am upon that.
na wosiesie nneɛma yi saa na saa nneɛma wɔ ni asiesie Nyankopɔn na maa Moses yɛ saa deɛ wei eti asɔfoɔ no kɔ ntomadan a wɔsi mɔkane no asɔfoɔ no a kɔ ntomadan no mu a ɛkɔyɛ ɔsom ho nnwuma akɔyɛ ɔsom no nnwuma na deɛ ɛtɔ so mmienu ne deɛ mepakyɛw te ayɔ nti ɔsom no adwuma di kan no hallelujah asɔfoɔ no nko na ɛba kronkron mu a yes eti kyerɛ me sɛ yimfoɔ no na waduo a na ɔma awurɔ mo mpaboa when study the Bible well when study the Bible wɔn yɛ nyasɔfoɔ members ma omu nyina gu anti pacho yi ntumada no kyerɛ me na me nkyerɛ deɛ bi nkyɛw Nyankopɔn ma Israelfo na nkɔ far away o omu si ntumada ni wɔ mu mfimfin ana omu de kuro no twa ho yɛ dɛ ahyia yi ntumada no ba me fa nkyerɛ deɛ wɔ aneankɔ Tiboto man nyina wɔ ho ti na santum oni sɛ nete eto obi apie fi dan no fo mu nyina betwa hyia ntumada no eto omu yɛ asom no nnwuma nyina wie kɔ ba afɔde ne wie a anse na omu begyina aduo no ma yɛ dan omu ahyawto aka mnansam ne nsam na yɛ dan akyerɛ wɔ man no ɛnyɛ dan a na nipa ne yɛ dan omu gu dan mu hɔ listen yes te bebe na so dan ne ba yi a mo Jerusalem so dan ne ba na omu si ni san omu si ni san Lewi for the abusuo ku baako o omu dɔɔso papa asɛ lewi ni baby ni wa no kɔkɔnkɔn hɔ dabi lewi ni no yɛ lewi ni ba o lewi ni bɛrima ɛna wali lewi ni ba ɛna mu lewi ni girl ɛna bɛyɛ lewi ni woman yes ba lewi ni woman no wanyi gye lewi ni small boy bi ɛso lewi ni small boy no wa bɛn asɔfodie nti no ɔtiri kɔ kronkron ba lewi ni oledi lewi ni ababaawa no ɔnkɔ bi dabi hallelujah amen oba de mi ehira pa amen ɔman te ase amra sɛ woti ɔsom na ase a Bible be kyerɛ onye ma bi tie Bible na deɛ ɛtɔ so mmienu ne deɛ ɔsena ntomadan na atwa mu ha ɛba kronkron bi ha deɛ ɔsɔfo panin ko ɔsɔfo panyin dan ɔno nko me nam kyerɛ Bible ɛna afida ɛno kora mpo ɔmma hɔ na wɔtwe ɔmma hɔ na wɔtwe dabi ɔmma hɔ bosomi ɔsɔ ba hɔ dan afida ɔkɔ once in a year na saa afida no ɛnna na ɔmo yɛ dan onya mogya a ɔno ara ne ɔman no ho ɔmo di Passover nti ɔde kɔma na ɔde obiara for the body mogya be patama no kronkron source of pain no ɔkɔ a na tade ne de adɔma sensɛn ade na adɔma ne so for bi kura so na ɔbɔ dɔn grangran ne grangran sɛ wadane dog sɛ minim sɛ wadane with friends sɛ bulldog sɛ denyo sɛ ne yɛde ntu yɛde adɔma na sensɛn ho ɛna ɔmo de kɔ kronkron kɔ akɔdi 1 hour pɛ ɛdɔn hwere baako da atade ɛhyɛ nda afi eti atade no ɔhyɛ no ɔde kɔ kronkron ai nti owura kronkron bia no a ɔyɛ ɔhyɛ ho adwuma bi ɛwɔ so eti mo wɔn ho study na gya wɔ so a jesi bibi ayɛ dɛ ɛsi nti ɔmo de ahoma to nasene ɛde ba kronkron ha na lewifo ne kura ahoma no mu hɔ ti 1 hour no so na onya 1 hour 30 minutes no na sɛ atwa mu pɛ ne gye sɛ saa sɔfo no kɔ wadi bɔ ne bi ti ayɛ dɛ yakunu eti ɔmo wɔ no mo ntigran ɔmo ntigran ya because o so kakra bi adɔn na sensɛn ho no ɛbɛ dɛ ɛbɛbɔ eti ɛba saa na me yɛ nyi sɛ ɔyɛ active for inside no eti ehu bi anim but ɔmo sɛ wayɛ din ɔmo ntigran na gye sɛ akɔ jama bibi asi and if wants to take down, no, sure, bang, yes, what you have you said, me, others were patre, and I see a sin. There are so many questions who are there, was opening one as well. To the answer, we say, your man, Tom Bona, man, on the boat, is the coin. No much to start your day, yet your chairman, but your chairman, now, so say, Opoku, the wide day, you know, no matter straight. See him, do see, I could see you. Tibabo. What's it? Muna kronkron cherry and face and now kronkron kyerɛ me and wo pefe nese ebra wonyi kwan de kronkron edi enkyerɛ no ye de kronkron enkyerɛ no enkyerɛ no na ntomadan di kan no da so si hɔ ntomadan edi kan we da so ye dan esi hɔ nti esi hɔ me ye ba wo ya gye nkwa Yesu esi hɔ Sakaria enum no okohia bɔfo a bɔfo ne ka kyerɛ se ye ba wo John the Baptist ɛwɔ no can Luke chapter 1 ɛwɔ hɔ Luke chapter 2 ɛwɔ hɔ ɔba de ba yɛ ntiase ama ma wo me pese mekɔ na mu papa ya gye nkwa ya hwɛ mizia owura ɔsɛ dua no so pɛ ɛnu na ɛyɛ mfato di ma sese bere ɛyɛ mfato bi ma sese bere mu sɛ de ɔde ayɛ de nso ma sɛ de ne yɛ de ayɛ de ma papa ɛne afɔde ntumi ma de ɔsom no nnim bi sese obi ka sɛ wɔ de saa de wɔ yɛ adwuma na animu da bi wo yɛ saa wo ni
Nyankopɔn wɔ grudge mo twema nso tie babo any nuane ne ano ne ne adware ahodo enti sɛ obi a wotie me nnɛ wosofo gitum sɛ yɛmfa odwa ma afɔde anya biom na wɔgye yɛasoa me sɛ yɛdi sɛ Yesu abewu ama ne de a na wɔmfa odwa ma afɔde di a ɛfɛdi ne ha mu biom ɛyɛ honam siesie yɛ sɛ yɛ honam siesie o na ɛda hɔ sɛ wɔnyɔ nkoduru yɛnyɛ nkoduru ɛntutuyɛ brɛ na Yesu Kristo ba bewuo man tumada no ba ɛdɛ ɛbɛte ɛna asɔfo bi so ntimi kyɛkyɛ wɔn se 10 commandment mom da bi ɛniɛma ɛwɔ da mu ha no ɛho som ɛyɛ afɔrebɔ nneɛma tie Bible. Yes. Bible kasa kyerɛ wo. Tie. Verse 11. Na Kristo a ɔba sɛ nipa ɛreba ba. Na yagye nkwa yasɔ mi sɛ yɛ wɔba yie o nnɛ ɔno wabɛda ne dan. Sɔfo panyin. Wabɛda ne yɛ sɔfo panyini. Ɔnam ntomaden a ɛso. Ɔnam deɛ bɛn so. Ntomaden a ɛso. Kakraka ne wɔ ɛso sin wudi esi yɛ o. Na ɛyɛ pɛ. Ɛkyɛ ne soɔ. Ɛnyɛ pɛ. Deɛ ɛyɛ pɛ n'ɛkyɛ ne soɔ. Na wɔmfa nsa nsie. Yɛmfa nsa nsie. Ɛne sɛ. Emfiri adebɔ yi mu. Emfiri yɛdeɛ yɛ Moses Nyankopɔn yi kyerɛ sɛ Moses hwɛ na yɛdeɛ wɔ asase deɛ wɔ so pɛpɛpɛ yɛ. Nanso ɛnyɛ mmirekyi ne nantwie mogya mu. Sɛ yɛmfa mmirekyi mu afɔdeɛ biom. Ɔno ne mogya ntɛnu kwan sɛ yɛkyɛ mu 3 biom. Emu na ɔnam ɛkɔ kronkron mu. Ɛna yɛsɛ wawu ɛna wabɛsane kɔ dɛn. Kronkron mu prɛko. Konya daa wɔgyeɛ. Ɛdi akonya daa wɔgyeɛ. Yes. Ɛdi ama yɛn. Na sɛ mmirekyi ni nantwie ni mogya. Mmirekyi ni pɔnkye ni nantwie ni mogya. Ɛni ɔsi ni nantwibiri nso a wɔde dwira wɔn a wɔn ho agu fi. Ɛnɛ tetebere no nanka sɔfo panyin wo na abɛgye de atwa mu de abɛsi akɔ a ɛnɛ nyɛ sɛ adwuma biom. Ɛnyɛ adwuma biom. Tie. Sɛ saa mogya ti hunam. Saa mogya yi na na si ate hunam. Ɛti nipa kɔ ahofire mu di a. Ɛmpra hiara. Ɛna Kristo ɔnam daa. Ɛna agye nkɔ yasua meze ɔnam daa honhom so. Ɛde ne ho bɔ afɔdeɛ a. Ehu ni dɛm. Ɛma Onyankopɔn. Ɛde maa yɛ gya yawe no. Ni mogya. Ɛntumi nti mu ahonim. Ɛmfiri nnwumafurum. Ɛnkɔsom Onyankopɔn ɔte ase the living Yahweh. Ɛnkɔsom Onyankopɔn ɔte aseɛ no. Hallelujah. Amen. Eti yɛ nam agye nkwa no so. Eti wawura kronkron bi asoro deɛ na wawura. Ɛna wɔdidi ma yɛ. Eti wokan the book of 1 John chapter 2 verses number 12. Wɔ dimafoɔ bi. 2 verse 1. 1 John chapter 2. Me part of verse number 1. Verse 1. Yeto ɔba de asɛm. Eti yɛn adwuma Yesu yɛ sese. Yes, agye nkwa. Sese wiase agye nkwa. Me menkuma. Betwɛ yɛ abrɛmo. Me twɛ asɛm nam de abrɛmo. Manyɛ bɔne. Sɛ de bɛ ne nipa nkwa yɛ bɔne. Na so obi yɛ bɔne a. Na so obi yɛ bɔne a. Yɛwɔ kyigyinafoɔ bi. Ɛwɔ agya ne nkyɛn. Ɔne ne ɔtiri ni Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Ɔne ɔtiri ni Yesu Kristo. Ɔne ne yɛ bɔne ho impata. Ɔne yɛ bɔne ho dan. Impata. Ɔne ɔda ne yɛ bɔne ho impata. Ɛnyɛ deɛ nko. Na mmom wiase nyinaa bi. A wɔpata deɛ sɛ wɔpanyin no. Yes. Ɛdi ama kɔma na ntomadan no mu ate. Ɛtu kan the book of Ephesians. Chapter 2. Yes. Verse 21. Ephesians 2. Eti tie deɛ ma so da tubo mu tie. Verse number 21. Verse 21. Ɔsi ne mu na. Sɛ yagye nkwa yasoa mezi yɛ mu a ɔno abɛyɛ sɔ panyin a wawu ama yɛ no ntomadan no tie yɛ no obi awi obi ohu ha no asɛm bi sɛ si abuda yɛ dɛn ebie wow abuda bie wow ɛma wufuo na wu sɔre baatan ɛbɛkyi adɔkonfo yes ɛdɔm bɛkyɛ adɔkonfo ne nkyɛnamfo sɛ Yesu wa wawu asɛm wasi nti ama yɛ kora asɔre aba aduaba bi aduane aduaba di kan ɔkyerɛ sɛ wosɔre bɛba nti mmɔmmra yie na sɛ deɛ asɔre abɛkyerɛ me yɛ kɔ akɔda nti mɛsɛ hyia later wate bɔbla yie na ɔmsa kɔta ɔmsa kɔ asie na krim na ɔmsa kɔtɔ amena no mu na ɔmsa yerae ɔse me nkotu kɔ wɔsi ne mu na dabi yɛnkɔ deɛ kɔ mi kɔtu yɛ na 2751 no na hwɛ ntomadan ne twa so adan mu emu ti firi so besi fam sɛ kin asase woso yi abotan paapae na abodan biebie na na nipa kronkron atenefoɔ na awuwu no wɔn bebree nyane esi town di mirika saa kyala te sɛn obi yɛ ma hyɛ no sɛ mɛnwane nsoro Yesu wɔn di bibi aba asɔre wɔkɔyi wɔn ho adi ɛkyerɛ nipa bebree wɔn wie no san twam straight wɔn yerae ɛdi adanseɛ sɛ wo a woyɛ tiri ne wobɔ brɛ yi a wonka menam wɔn na teach church members na abaawa no ɔhyɛ short skirt ne nya hyɛ ɔbɛhyɛ short skirt no aworɔ mpaboa ɛyɛ nkwasi asɛm bɔbɔ dwaman no aworɔ mpaboa ɛyɛ nsɛmfo wobɛdi ewu no aworɔ mpaboa ɛyɛ nkwasi asɛm ɛti ɔba deɛ mfa ne sanka ho na bɔ kronkron yɛ abrabɔ
punya brabono and then bechaw ne and you know New Testament attending to spiritual Ephesians 2 verse 21 was in the muna was in Naya Chimpaya show me the Nimuna Nimuna they were dear seeing I can't to them what a kind at them just say hallelujah amen mechaw debua any Adanini Messiah Bimuha Yacha Wemuha Emuti say Emuti wom Ati wo ekwa akakabom akakatwom Enti ama abom dan baako Aremane ho so na ene wa man ho so akoyi asodan kronkron foforo ewa urade mu nimuna Nanimuna monso yanso yarisi akoyi yankopon tenabia hallelujah amen edo biara wo hwe me ne minim se na so da wo mu nche mu 3 there be na de wache mu 3 no ebia minim gidi ogina so yenye yetu abom baako etu sofo gina so de mu gina ye puppet ne so omba mema yes aso bi kwado mo hwe me nam kwado mo timi ma man bi kwa betrata no mo ti panyimfo ni beti betrata wo iska no obi akekehwe sosket oni aton VIP aso mu VIP hallelujah amen na sinka mizi adi amen ehafo no dia wose me boa yankoka James okay ehafo no ura so dem won ma de omo ye waso dem je se e ka bom so ye de nkwase ade akwaso ado am ye ka bom ma ye ne ye fry no James 2 verse 1 at the phone hiafo je se aso na ye sikafo ne hiafo yes me nuan mu ntie me mumma eni pedi mo hwe se ye bie dan boda ne ma ye ne nyina be wura dem won mu asofo so de na abam se enu hwe mumma eni pedi mo hwe om je nu hwe be gbata adwuma no ene awurade Yesu Kristo oh ye ni monyam wura ne gidie se no mumma ni ni afra na wo mana di afra ye tu ye bom ba ko no first ni body na kia chem e ma ne memere nyina waduo ana levi fo na wa kronkron di asofo so panyin na no be kronkron dan kronkron bia ani ye tu bom nso no yankase ye di epe esisi table yankase ye set up for them the new setup yankase ya for so aye ni o say nyakopon so nyakopon anim to nam ne doba ya so mi so e kasa fa honkron so e me fa ye James mu ana James tu ya fo say anuanom hwa mu yo na sa bla ya ya makwase ye nyina ye mom ngwa asore no mumma sa ni hwe no mumma ni hwe ani awurade Yesu Kristo ani ya jinkwa Yesu Kristo ye ni monyam wura no gidie ni afra na so nipa ena ubekwa so dem nipa no a ose sika impetia WK Amponzim eni tadia fefe tima contractor oba musia dem MP oba musia dem asami mai oba musia dem minister oba musia dem company manager panyi baako oba musia dem oba so dem wa na ohiani nso ba dem wa na mama ohiani atena ba bia etan no set up no man kasa mo set up abi yesi ano de mu ye ni o de mu wi asa ko romba masa mo asem so de anwe ye o mo ade amu ye e be boa mo ade amu nanu yesi asoli bi ni do mo ye eskafo mo romba bogu eta no eskafo ni ba boa ni e ba corridor no mo do onya ba pa mo hwe big man ba na ushers na ko yi on mpa bo na de be gu ba bi na sankwes ni de no gu adio chale hoteni fese bobla pane fense fiase atalem no enu de gu akire oba bi kura mo hwe de o shata de fefe na mo ka kire ne se wo de tena de ye ho ka wonti betra na mo ka kire ohia ni se ka kire nya fo ni se wo de mo nkwa nkwala no so gina no ho aho mo nkwa tra ya no ho nkwala no so ke Bible verse number 4 eno nya pai me na mchwa Bible ana mo papa mu pa na mo pa dai kra ka si entam mu ye kom kra ma papa mu mo ya adwene matemufo mo ya adwene dan atemufo very bad me na mchwa Bible no me a printing press and so ma ron Bible o and discrimination had abam no okay abom okay bom no yes papa o betra o nsem fata emben forward no koda kwa
Oba de amfanti asem. Amen. Wo mi adwene no. Bible na kasa kire wo. Be si onyankopɔ twedi ampa wo mi adwene no. Omo ne so ntew. Eye twa konko na me kasa kire no. Enye sema ba semba be kakabia maka mako. Me se Bible se odi mpa bo akwa so do nyamfom so. Wan fan ko so nyamfom so. Efe me ba be che point no. Efe nyama wa nyina adane. Nyama wa nyina turn into spiritual. Na answer na me bemu no. Me ko commercial break. Na maba. Ma be che nyama we. Na spiritual ako. Yes. Oba de chira wo. Amen. The kingdom of God is at hand. Beware of spiritual 419. Upon Sama Shekot, Tifan will be emphasis, and I know 9. Asante Enterprise, Brother Benjamin Asante, or Sweetin to Sunday Radiacano. Udiani Bretu Manche, Pasunti, Sonia me friend, as a one castle friend was of war. I won you man one a bachelor, she, Nasa won you man, Fenya Mia Quansua,
a chance as a kawas of one, Buana, Buada Samenina, qua. I shake. Tonton Pony Crono, now Peponi Pamba. A chance, a glass of Fujuman and Wasi. Wama Juman and Yam Pama Yami, many Maguasi, Wabun summoning. Ya ubedi ani ya ubeshanti ani yasiani moyam uya futi na utimika no krene wacha safu menina se nyamisunge nwani akuma intadia wabebia wanshe tinyamia sode mupata di hununye ke onyamia sode mupata tanyenye asa confidem she uyo confua Miniano, Mikoko Boss, Chroma, a giddy Bonina. One hour when we ran Yamia Quinoa. Hallelujah, hallelujah. Amen. Yadosonia Sasi Urasi. Amen. Womobroni areas power the Adumia. Adolfo neto pick a bias when Yanko Ponchim Paboy Sheko aso them. And a question. And I'm the Babu na church in the church. I wish I quite young from so. One shank was on young from so. But to be catches a shadia and I'm the Babu ni church. And Mamma won't soon, you know. Much was a wounded to I saw down on somebody, and then I made child that I saw down on some. Yes. Much was there. I saw down seniority. Obibis now apostle quadmine. Quotation be so can be. Now, that quotation in some country, Ubech them saying. Quotation me to say, a tree babu we. Or to be can send me Ecclesiastes 5:1. Pachamon Canamore. Members of being fast quotation will be too. What now trababu we unqua. Web crossing yache. Yes. Elcho Concono. My babu in town when you're the Asia. Not your babu. Or second 45. Verse number 1. Verse 1. Sa o rekonya ko pon Or the fia. Sawu Konya Kupon Vien wonan. a pachotiayo. Also, and shed down when in BD MBT church members. Oh, GD, our person, my church members. When Yanko GD, a GD, yes, not my church members. Yanko GD. Oh, Konya Kupon day. We have one night. Oben kutia. Oben Kutia. A yes in kwa It's a question. Do you assure us Uben Yakopofia Rompabwa? Huh? Yanka English, Nettie. Saturday be a wood can't send up a whoop say, a chinawas in we are, was Yanko English. Very good. And Tianka was rough on 5 verse 1. 5:1. Or something saying, guard your steps. me patch or guard your steps, not just a When you go to the rompabwa. house of God. Guard your steps, no. Or see rompabwa. Huh? Remove your shoe. Or see remove your shoe. Huh? Yantam Castle, them no catch them so called rompabwa. Huh? Why a 4-in-1 Bible? Opa can't fall in an Okay, from the New Living Translation. New Living Translation. As you enter into the house of God, As we enter into the house of God, guard your steps. guard your steps, And no? keep your ears And open. keep your ears open. And your mouth shut. Abba. Adai. No, of your coach on the we are one night. Just say, what did we are one night? Wrong, Papa. Mr. Kotu quotation, Makubio, and some deep beating Crawford. Friends say Psalm 84, verse 10. Psalm 84. Verse number 10. Me kind of bluff. Me can Hebrew no kwade na kama sensam. But na me say, me nkofo no aka chese me nye Hebrew ni na makofa Hebrew. Wo de me teach in English na na kasa yanko. Was na ufie da krodie. David na ka che ya wanu wo se ufie da krodie. Eyese ina apem. Eyese ina pem. Me penyankopon fie. Me penyankopon fie. Anamompem tena. Anamompem tena. Emom sene se. Metra abonefo to madam. Na mompen na on eye na mompen se rompa kwa. Na David wa elewini. Ude kasa nyanko. Psalm 84. Yanka nyanko. Verse number 10. What's the saying? From the New International Version. Read the Bible. Better is one day. Better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. If a I will rather be a doorkeeper. I'd rather be a doorkeeper in in the house of my God. In the house of what?
my God, in the house of my God, than dwell in the tent. Yes, a doorkeeper. A doorkeeper. Ah. Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Masa. The claim. Usu ya so for panyini na sa usu nsu babu ankwala be sua ma wo. Eno de. One year later, the umbe balance. Okay. Weji boom no father nature way. Weji boom father nature way. Because yes, usuama na usuama no usua po be sua fa adwane akọ. Because usua kire wa omfa. Ndo usua balance. Be sua balance. Usua no balance so a utiate. Oba dem fa ne san kan. The Bible says Tobo Proverbs chapter 8 verse 34. And now watch mu ha kire no. Was inshira no nipa. Inshira no nipa da sania. Otie me. No dwe ma pro no dada. So be ron baboa. Anu na David iche mu ha no. No we are no puano day. Dada. Mana nyenti nyakopon fie. Oba de me proma ne ma. Ye de no ato nchen. Efe ye ba point ne so. Me de kama catch dada say. Aso da na tete ho no. Na nyo bia ne kom. So ti ase dia. Nyo bia ne kom. Ba bia su ni wadi adanse ye say. Na won na wadu onyi obi aro ne mpaboa. Eye wona ekọ inside. Asofo na ewa no. It is so obesi adan the book of First Chronicles, Second Brazosam. Second Brazosam 28 verse 1. Okay. First Brazosam chapter 5 verse 1 we nyanko verse 7 nyanko. Manya. Okay. Bible nkasa. Pacho First Brazosam. 28. Koso. Me pacho verse number 2 down. Koso. Yeto about yasem. Koso nkasa. O si ohin David. Osodi gina na so. David sori gina na so. Ana o kan say. Minuanum ne me man. Muntie me. Me de. Me Solomon de. E wo makuma mu say. Messi ho me bia fie. Mama Awurade apam adaka no. Nyankopon apam dan. Adaka no. Yes. Me David o mu say. Messi ho me bia fie. Mama Awurade apam adaka no. Tete da na so dan no mu si. Ni tete kase pan say. Apam adaka no. Yes. Messi one day I'll come and preach about apam adaka no. Yeah. And no, and then Nyankopon blaze up for say, "Mo tete die adwam." But me die, me tentuma dem. Afaminfa ahanso nsa so ma wa. Kan yanko. 25 verse 8. Osima wo munye tena bia kronkron mame. Na mentena wo mu. Yeah. So we go to first na any answer besi wo biom. Eti yaba hwa pamadaka no. Ewa very good. Eti ntuma no ti ye no. Akopie soro. Okure. Odofo se wo wi anwas no atia. Eno pie nu apamadaka sina so dem. It is a pamada kind of way. If you ever had the na babu na church and maybe dear. Into Madame Sanchez and Birmin Chadibua. TV from Pacho Madame Movant Madame and Chram be why. I be say media no moon papa. Into Madame Bakuni. Yes, Uncle Yama were inside no. Yama were inside no. And to Cron, a pamada can show. Cron, a pamada can one is one and ransom do that. Apamada kenum ana me pacho na chipe and the altar of incense near day esi and the 7 candlesticks near day esi kron ana pano table no si ana chira pano na so foni di no meda and so si eye kron no ma enema ewo aso dem eni ana oba na nimu a yade bow no esi gate na no yes ene wo gate na no eno na ofa na ade adan bow no esi gate na no and the altar of sacrifice enti so wodi odwan ba afode a wo be hire nsraba na chi enti we ni si aduo enti we ni so wia no wo de ahoro nsa ansa no enti we kura de wo mu a ohoro nsa ansa we wura so dem kran kanyam fom so bia o start in kolona be ya ye bi esi aso da obi aba ohoro nsa ansa no wura so dem wo ya kotete bire na mu bi mu an oba de ma ya o ma ya ntiase eto ohoro nsa wia no abesen kokronkrom bia it is say yes ya uramba abo an machire mu no tumi na ma kwan ma oba akwa aso dem no sa tumi na ma kwan ma mpabo aso aso dem obi wo nti de make yase eni ebe ni 11 okay eni ma we eye kronkron yes na sa wote kronkron na se a sa ne Nyankopon fa so ye nipadua
me part ni ba won se nya so fatem didi hu no mu dia ka me chira de papa yes eno ani woni padua gira we ni padua na enti be ya me be ye ni padua no ha kire wo e be draw ma kire wo no but sa obete babo na se yi body a eni me ya de we a kire wa o yes ya sa ko dwa na no ene ha dwe no enti me fa se wutini e ma ne ha se eye me ene wo nyina yeti ti enti ma bu mfo me we dey cry around wanini and so around ana ohun so ni apai 3 IW wanu so ni ana wasun so ni eni asun so obi ani size edu je kenya me waso ba ko ha yes wani ba waso mienu wani mienu ye 4 yes ohun ne mu apai ntam mienu abaya ahe ISS ana wanu ahe 7 matchla see later atiazie anti we so ase yeah dedi na oye obo ni entua hokwa dini enti no aba osisi yes ma ba nine eni akwe na nje se benden abrabo ne to stay wasa na subscribe enti ni no ye wonsa enti ma ye wonsa wansa waso de sisi hani enti we ayo nipa okronkron yes itwa mutam ne wokon no aba ayo kronkron bia nti se ene credit padua no wani wo ho ohwen wo ho wano wo ho waso wo ho eya ne yaba yaba behwe odi padua ne we atwa mutam ye okon we atwam no aba kronkron eni kronkron ne ye free wo bo aba ha be si usisi he nyina ye kronkron eye winter stand Oliver ni nyina one day me preach ma cha wadeko amen almost mesi anim etieni eti say na de na koye enti utwa mutam a ede ba wo kronkron bi ani eye okon enti head ni enti ntumada ne head no eni ntwa mutam ne eni ve ni eti we ba wano sanson we binyame nchire mu very good ana ntwa mutam we ba pani aba wo kronkron eye ha ubenya ne ma bi wo ha no yes benya intestine benya liver benya kidney benya heart amen na dia besia efi e ba ye woto no so ba na e ba adua ba side no adua nso ana ye horo ne ma fie dai ba horo nsa na timi apie fi ho amen ento nipa be didi e ba ye mu wi a later na apie fa woto yes enti nipa adua ni very good ene ni padua we ene be pie e be da no wadi oni padua no ene okon adwuma oba de na me so kire wade wa eye de wa yi ye be bia ye ba New Testament abaye sesia Yesu be ka sam bi with the book of Mark chapter 7 verses number 1 Mark 7 verse 1 Bible nkasa honhom fam ahotie se nya honam fam ahotie bi sama woro me namba woro me mpabo am de no se ya honhom fam ahotie cause honam fam ahotie no woro nsa na yesa de na wa yero nim na wakoye ye chewa na se bubaku na ye chewa ye nku na mo go and sin no more the Bible na Fransifo na atwerefo no mu binom a wo free Jerusalem ba be hia ne nchen wo hu nesuafo bi se wode nsafi Yesu ya hwam se so mo di nsafi eni se nsa wa honhoro eni nsa honhoro edi pa no Fransifo no gidafo nyina na Fransifo no gidafo nyina wa honhoro won se ye wa honhoro won se ye wonidi efise okura mpanifo atete semu no mpanyimfo atete semu na so free dwase ba efise na mra dan so free dwomba anasa wo be kwa so dem no ahoro ho a wonidi anya dia bedidi na nyoma piki ka ho ana wo tisa wo betem gate na no enima pi ho ma na gu gate na no enkruwa mpodo kobrisen na wo kura na mu huro enu mu kura dia ba dia Nemuro ena Farisifo nya atwerefo no bisa Yesu adenti se Yesu adenti ena wasuafo no ena woni wasuafo no omunim panyimfo atete sam no so that is the reason why dia me bisa wo say hina hu say Yesu ro no babo ka Yesu meka so asuafo no madi nkwasi asam ye pie fi papa na no ena obuya won say asime pie fi agye nkwamisi anu ba ne say Isaiah shemu nya tofo nkwam ba hye me nkwala no
Moase ashe mu kom dada. Say what you say. Say the actual say. Omen. What you want no di mini. Manu kekere mu di mini. Mwakuma de. Eche fi mu kwa chichiri. Fi mi ho chen. Wo sorry me kwa. Mo sorry me kwa. Wo church nsem nipa na ide. Ahye. Some people think say something was supposed to me go to quotation at this opportunity teaching. But when you say something we go and read from the head. Fabra. Na fabra down. Baby what to fi sa. E ya semu ake mo papa. Mo je Nyankopon ahye de. Nyankopon ahye de no. Ni party ti semu. Ni party ti semu. E no si won say. Mo ayade. Mo Kwa Nyankopon ahye de. Nyankopon de na to atwene. De be yo. Na mo de atesem so. Na be di atesem no so. Yesu Kristo ba chebe bia egudi pa hu fia. Verse 21. Verse number 20 no. Osidai. Verse 21 no. Kwaso. Okosi na enipa mu. Na osi nipa umu. Wo makoma mu. E na adwemoni fi ba. O ma bi o che oboni ni fi. Enfim babo no. Da bi enfim babo no. So scared. Oso nipa be di boni ade egu nipa hu fia nie. Onipa umu. Wakoma mu. Ho na adwemoni fi ba. Adwemoni mfiri shu mu. Edwamansam. Ubabo adwama mfi chalewete. Enti obi agro chalewete. Obo adwama mu oden. Yes. Tibi bo adwuma na adwuma so kwi. Adwia. Adan. Uye adwama wura. Wawro chalewete ahye adwaman. Wawro chalewete afra adwaman. Ayeka. Ohye adwaman se Valentin boot. Yes. Awro chalewete bana to baby. Kebabu num. Wasi. Krono sam. Krono emfiri shu mu. Debi. Efru mu. Ewudi sam. Ubedi ewu a efru mu. Eyiri fasam. Obefa obi yira efiri ushu mu efru mu. Eni bre. Wani brand emfiri mpabo mu efru mu. Emuyo. Ubedi emuyo se emfiri mpabo efru mu. Isisie. Ubesisi unu emfiri wakuma mu efru mu. Ahohie. Ubaba ho yibire emfiri wakuma. Eni boni. Efru mpabo mu efru wakuma mu. Uwe ni boni a obi obayifu obi awro ne mpabo a. Because oh yes, e dia he kronkro dia church. Ayo. Be yetantan. Aba. Unka bientu. Aso aro by force aro ni babu abi so e kronkron by force e kronkron awokode o wi akode hwe babu num wose eni bone abususam ahantan ni kwasiasam nipa menam twa kwasiasam no wose nipa bedi kwasiasam mfiri babu am efuru dan efuru akumam eni bone nyina we nyina efuru onipa mu eneba ye na gu onipa mu fi nympaboa ko hye na jade o kire kura. Jaina go ni panfi. Yes. Etefe ye go Testament. Ye go nyame go ha. Okay. Ye were the 7 candlesticks. Ye were the altar of incense. Yes. Ye were the first chopano. Yes. And ye were a first altar of sacrifice. Altar of sacrifice. Yes. And ye were the bowl. The bowl. And ye were the 10 commandments that apamana kanu. Yes. Ye mean New Testament. Yes to tell me eli na masabata ni no. DNS say. Ye ntwe BBS. Yes. Yes in here. According to the Bible no, on the person come with the book of Jeremiah chapter 31 verse 30. Oh, Jeremiah 31. Verse 31. What said the running Yakupon Sieni? So about Yakupon Sieni. And never was it never when you pass me Israel fear. When me also the Mini Israel fear. And you the fear. You the fear. Papa Pambo from Tisa Pamoa. Tisa Pamoa. Japan. And that is so one side. Me one free Mizrim. One dear. One bubu mapa. One bubu Abraham. You won't bro. You Radia 70. Radia 70. Yeni Apama and Yeni Apama and Israel fear. Radia 70. What change your power was what the Mrano ever show on yam or the Bashade, one yam or the Bashia yam. Let's go, Makuma. What Trump and Wifa. It will the 2 tablets, they were 2 tablets, no. This is the original 2 tablets, no. Yes. Senate. Wow. Two tablets in Senate. A man said to Senate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Senate. Wow. Also, what the best of ever we found. This is how hard it. Yes. Yes. Akuma symbol. Wow. Akuma symbol is saying it. This is the heart. It will no. Ano obeka bom ye say do nyonko say wo. Yeah. Et ye say do ye manansam wadu no ode abesha akuma num. Yes. Et do dey sha akuma num no. Ye go Matthew 22:34.
verse 34. Cause why? Odoni emre di kan. Odoni emre di kan. Na Pharisee ne te say. Ah, me tro God wa. Amateur man. Ɔsɛ deɛ nasi yɛ. Farisifoɔ ne ti sɛ. Farisifoɔ ne ti sɛ. Wɔtua sɛdikifoɔ no no. Wɔtua sɛdikifoɔ no no. Ɔkɔhyia faako. Ɔkɔhyia faako. Ɔmo baako a. Ɔyɛ mmanimfoɔ. Ɔbɛsii no. Obisa ne ɛde sɔ ne hwɛ sɛ. Kyerɛkyerɛfoɔ. Wɔkyerɛkyerɛfoɔ. Mmara no mu kɛseɛ ne deɛ wɔ he. Ɔse ne sɛ. Yesu Nazarene mi si aka kyerɛ ne sɛ. Hwɛ Awurade Onyankopɔn. Akoma nyinaa mu. Ɔkra nyinaa mu. Wadwene nyinaa mu. When Emranum Cassia, and it did the kind, the Tosso Miano. One say, Emra way 1, 2, 3, 4. Aye, or Emra at Denipa, any young point them. Emra at Denipa, any young point them. It is Udo Yankopo, Wajin, Obe, Wonyakano, Debbie, Obacotobosom, Debbie, Boboninqua, Debbie, Udo Yankopo, Wajin, Yabekai Homeda. Nobody. But remember the Sabbath day and then you keep it holy. Keep it holy. Into one way, 1, 2, 3, 4. Why no Yamedo? Yes. To say, Mlady can say, do Radu Yankopon, few Akumen, Abebu Akum on one side. Ukrainian. Abebu one side. Ukrainian. And what did you name? And why did you name? Yet, Emmanuel Cassia, Emmanuel Cassia, and it did the kind. Dear Tossum, you know, at the Sen, and also the Sen, don't know Kusade. It will be passed in Sianusuni, the Wajanuni. Yes. And you, in Sawadia, a Bokrono, in your dancing room, and when you marry a Biadia. And that's why then young me dog, why no near dog, and also the Begudi Piper. One side. Yes. Love God and man. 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 It is a say 10 commandments. Or the Abesha command. And yes, you can say fooling Jeremiah when no matter. But just as still 10 commandments. Yes. And why no Yamedo? Yes. Any day, Uniado. Bible Kasa. It is say Abesha. Akumanum. And they say free. Apomana canum. Wow. Obetrash infa. Was made man be shedding or akumum. Yes. They say Abesha kumanum. They say a commandment. No. Abahatinum. It be ready pedium. Very good. Sabe ready pedium dia. Yemna the 7 candlesticks. And it's about infa. Acts chapter 2. Acts 2. Verse 1. 1. Go. Pentecost done toy. When you share fact, or so when you share fact, and Pofrimu, who be at the from a boy, if it's so by, a safe your fierce young from Timma, touch more pump to show that pump to show each level, a bit so much Marco, who cook your mamma. Yes, Holy Spirit, a free candle so says a bunny pedium to Uncle Ma, who preach but the word of God. On cook your ma a true free bonim to see the only power on your bonims and a buy a day. He's talking about the Holy Spirit. Yes, about somewhere about guide those steps now. On conquer until we name will yes, the Bible see a free will name up a home. Hallelujah. Amen. At the end of the Nipedian, why ye the altar of incense, yes, Old Testament, no, what's all quashisha. That's a cost routine say on your day at you, a crooked and nature say, Uncle ye and farm out. Hallelujah. Amen. Sanyama way as a son. Open the book of Mark 11:24. Mark 11:24. Yet to me, some say, a dear say, no, move some Bible for candles, you incense and fancy. Bible says, I give you a in the name of the Creator. I want Bible, and the body Timono. I want Bible, Mubenya, at the Gideon incense, Gideon, how we are they? Wow, Cassanim, Nabia, Najoba Canabada, Abia Hamamo, it's the Gideon swap and the Padian. Yes. You didn't swap any Padian, and not something swap any Padian. They say, Moses in the Jam can come and send you out. Yet the teachers think Chana Kajun, Nakumanafa, Timothy, ya, Museum Majamai, Museum Mokrono, yes, a woman. Yes. Because I like it to a baby, also being chab of being trapping. Say, bois. Qualanca, school, Ebia, Miss Makubikakra. Isusano, Yama Blaka, Tamawa class 1. But Ikoyo, do. I mean, yeah. Any police and thief. Okay, me a police. Miss me a thief. Okay. You say, but Pampana. Kicha. Who they were calling? Who work wire? Ah, my man, Sanya Kunipa. Ah, who would be idea grass to our person? No, I mean, ah,
ade Yaku. una ye mi kun sa ku wi okola nketen omni se ba ku ye police a wachi kromfo Yes. ha kola nketen omni se ba ku ye thief police chief Yes. obi timi nchi akola ente wo ye mu ye nim. Hallelujah. Amen. The another kind of beka bi akwara ti ofa. Yes. Holy Spirit touch nipa o mani hunu. Yes. It's according to the Bible no. Hallelujah. Amen. We mu nyina be nipa dua num. Ye ba brodo we ya and about the word of God. Yes. Young quiet Bible num. Bible ka se mi achro. John chapter John 6 verse 35. Verse 35. Yes, you see one side. Many Many and kwapa no. nkwapo Yoba min chen. Yoba min chen. Ekomri ni da. Ekomri ni da. Doji mi die no. Doji di die no. Komri ni da. Komri ni da. Verse 47. Verse 47. Kwadu kwame simu se. Doji die no. Doji die no. Owodankwa. Wo be dey. Mini owodankwa. Owodankwa. Mini and kwapa no. Many nkwapo no. Yes. Eti Yeshua Messiah. Hallelujah. Amen. Hwehwe Onyankopɔ ba na chiri pa. Jini di o. Yes. Jini di no be yama wo. Oyo nyame no ye. Abraham nyame oba tamba. Fawo nyina mano. Jinu di no be yama wo. Oyo nyame no ye. Hallelujah. Amen. Nani wadomre. Nani nkwaje da. Media mi tufuo. Yes. Emo bi nada o. Sacrifice bone ho. Yes. Danzo be rompaboa. Yes. Jai bone die. Yes. Mesia so bi na ma wa nam bofam. Na mo di bi abobbo mu. Na bofam se Ajigon. na bofam se doko. Jama dokuru ni pacha. Srompaboa. Oba jama srompabo, nsro jama bo. Hallelujah. Amen. On sro jama yo. Srompaboa. Eyala. Menkasa ukoshe mpaboa keke dia kwa so dem. Debi. Untimi nhye we me jama so dem kro. Debi. But wear your sandals you can wear. Enye mfo so. Body for body nchawo. Amen. Jai boni owia ne aba ho na ahote. Wose hwe ho ye. Ti ho ahote no. Yes. And you see the 96. I say, okay, Mark 7 headline in Quackeke. Headline. I say, who from day? I say, who from out here, the young 1 Corinthians chapter 3, verse 16. 1 Corinthians 3:16. What's it? Antimony said, it says, and Yama women be ready Pedria Wemua. Minimus said, you are Ujina, one who are 2 feet, I am Sabin, 2 in Pefese. Muyanko Passon, and Yama way 10 commandment and free her, I bet you are. The 7 candlesticks about Nipadium. The 7 way the blood no about Muji, Waji Diabam, and a Holy Spirit African about Nipadium. Unim say, and they say, Sign away in Abenipaduan. Unim say, well, with him Sabunim say, Muyanko Passon, what I saw done. Unyanko Pom, Unim say, Yanko better. Yes, it will be so Yanko Passon. I saw done was here and found Monsa. Yes, and Fama Jama. Yes, and Fama Chrono. Yes, Fanya Hanta. Yes, Fama Po. Yes, Fanny sent to yes, Fank account concrophones. Yes, Fan tiny pa. Yes. It is so be so Yanko Passon. Be say, I saw the in the Pedia way. A seller Yanko Passon, Besayum Babua. It's so Yanko Passon. Yanko Passon down. I want it. And on the Mora. There be a one in the Siwano. And on the Mora. There be a what yes, Siwano. And on the Mora. Hallelujah. Amen. School Danamukomuno. And on the Mora. One Tabu Danamukomuno. And on the Mora. And Diana Siama Roman Power go on. And on the Mora. Fisa koshewahi. Hallelujah. Amen. What you saw then in the would hear me. 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians verse 19. Verse 19. And I'm when you say, I wouldn't be fair. Munipediano. Munipediano. I won't go home. I won't be a better woman. I'm when you're free now. I saw the time. Why you any pedian said, I saw the time. And Tiam Fan Monsa. Debi. And not tell Yana Cronco. Yes. Ya Cronco, Meradi. Oh. Ya Cronco, Meradi. Wabraboni na ni usubenina. Meye Cronco, Meradi. Messi, ye Cronco, Meradi. Ah. Ye Cronco, Meradi. Messi, Wabraboni na ni usubenina. Meye Cronco, Meradi. Babrabo Cronco. Ja masturbation. Yes. Jerry. Jai. Jai. Jagoku. Jai. Why you want pray? Ti woni pediano. Yes. Onanyen. Moni pediamo mo nanya Cronco. Yes. Kwa so de na mfo so no bi wasamo a make sure so betwa asam so. Pemansun dodo. Akwa uru achale wetegu. Etwi Na manso. kuma na nkasa hye wala ntimbu. Why? No de akwatra so de. Obi wo uru aso de wa muna. Wa romba bo amuna. So wa rompa bo akwamuna. Wa muna.
Ayan church, a obi gidie, and out their man, and to force a cabrabono. Anka Yamana Tibabu has some Asilia. Sa Gideon and Quadu Rompabuano, Confessor Gideon and Kenya, some in the infinimu. Any here. And so Gideon chance on Rompabu, I am name what dear. Matthew. It took Matthew 23. Verse number 25. Verse 25. Munye was what is and do it. Ma a telephone for the safe for the Pharisee fast off will be no modern church, young name church, my church members. No, someone who crew one, I want that you was in my life on a crew one at Chima to back was what I get Nana and Pabuaya home. Nes emudie na kwa saw dem oni pe gudem adetane adufu de pasarama adetane adufu di pe ni ni pekum ni pasaye woku won pra wayire won pra ashomo no mugu aso dem won falasi ni fredi o madani falasi fo ni frafo hokuru kruwa ni aiwa ni mukane kruwa na komanum siesie o mu first na ekire ni so afi ekire kwa dem fansa kran kan ekire ba da ebefi so o mu fi na hotewa mpaboa ubi bia awoti onyankopɔ di eti edan no eye hie de ye hie mu ne nemu be creator yankobɔ dwama yankonom nsa ho nanso eno so nkyɛ sɛ hallelujah wo de mpaboa wura wa yamfom so wo na mpaboa ne hye wo na hye transers wo na hye azaya yankopɔ ka chaza so mo naked so fo be kotu hye we kotu hye kotu omo kotu ai azaya kworo ne mpaboa wo azaya ro ne mpaboa ene hwani ma azaya sa ye kan we 20 verse 2 verse 2 wo de te ba ebrenarem ai am kotu hye ya mo nwene ho Isaiah 22 Isaiah 20 verse 2 ebrenarem Isaiah chapter 20 verse 2 Amos ba Isaiah Awurade asannam Amos ba Isaiah so eka se ko na koyi eyituma no free wasene koyi wontuma no free wasene mu na sane wo mpaboa free wo nan ase yi wo mpaboa free wo nan ase na woyo sa na Isaiah yesa na odi adeja odi ba ade adeja odi adeja eni anamonhunu enanti ye eti wo kokotu hye wasa Isaiah ro ne mpaboa sa bo naked rodros mo kasa mo nwene ho akwa mpaboa no oro aye na waja dross no oro no aye command nyakopɔ de ade we na aye ahyede de ma no ade ye de ma se yamfa ma Jeremia yamfa ma Isaac aze di sa ahyede we ye de ma no yamfa ma wo se makɔfa ne mpaboa no oro dross oro dross simple twin fa ba ku nja ba ku sa dabi chesen aze oro dross also oro dross remove your dross. Hallelujah. Amen. I say this actually we di amano. I'm so for some entiase. Opa e din e fe ne mpaboa ro keke. Etu akofa quotation no. Akoyi mpaboa no ro no. Etu open mpaboa no. E di asol pot ni quotation. But ne draw so ro he de. Weja to. Chef ani nyina yem prima wo fa bi. Oba dem fantasy abra. Osuma wo twa kunkum mu na esa osuma mo so nya no ntu. Onyankopɔn din a wo se me mpa. The true worship no. The true worship odim. Hallelujah. Amen. Matoto de papa na ti de Yesu kan reaction ze kan no. O se mato onyankopɔn hyade na ide. Enum kita nipa de atiti semu. Mayade. O se mayade. Se mo je onyankopɔn. Se mo je onyankopɔn hyade no. Na mo kura enipa atiti semu. Oba de fantasy amra omi akuma mu o fantasy amra o kan Isaiah chapter 25 verse 7 amra Isaiah kan ma me Isaiah 25 verse number 7 yeah kan one Isaiah yeah now people is na obey Isaiah 5:27 right yes 5 verse 27 into abode asem o se me nka say tire konkro say de wobre any de on sunti enim o se nyankopon say we o kan say mi a kire o se ne ba yes won sunti yes womre yes cause why warin tonko anya de obetonko wani rinkum na ninkum wo asinimu abosori nsane na bia asinimu ba na boso ye nsane sane rofo na wo mpaboa homa erinti anya de ye kwate mpaboa sane Israel fo nyankopon 19 finhia aduanan aboso mo hye mpaboa na nsu da anwe o se anwe da o kan Deuteronomy obeka kire yes Deuteronomy 29 yango na Bible ne nkasa ne Deuteronomy abba mpaboa ni o man nante sa wasna mama nante esreso me mama nante esreso infrinsia dianan montuma ensu wo mo montuma anyadan montuma ensu wo mo na mo mpaboa nso antete wo mo na ase mpaboa nso antete den e wo mo na ase no mo nante ama we o de kire ne tumi ne ne kronkron yes wo de kire ne power wo se montuma ensu wo mo antete wo matade antete na mo mpaboa nso so anhe Nyakopɔn misi wo nchiri mpaboa misi wo twedi ampo misi wo nyedai wo chiri mpaboa anka Exodus chapter 12 verses number 11 hwade kronkron ye wo ye wo ni dirim hwade wo ye no kronkron ye lebi fo ye bi verse 11 lebi fo ni ye bi tie Bible wase dey na sɛ de mu ni twam fa hye ni mo nkyere mo asene na mo mpaboa hyehyɛ mo nan no mfo nye sa de kronkron no ma no Passover wow
na me patu ni ba me patu ni ba ana betin sam yi yes so for koshempa bo ma be kire Solomon si aso dan no kwan ne afa sosom yes mitimi nge teaching nyina wa ma sheda sisi me da bepem ba bi se be yi Solomon aso dan ne ba osom ne ko sai yeah babu kasa o kasa sabra yi me dan me wa ba wa fam nya twetwe nkomo yes The kingdom of God is at hand. Beware of spiritual 419. Open Sama Shekot. Tifan will be emphasis. And I know 9. Ano kwese mo Isoya do sudie Yesu Aji trust Awesome never tinya maya tinya miya sipa Nyamiya kwainwa Ewom pase Isola dosupa Yesu Echinye bieni mo Ampa Yesu Ejidifo Yo krom su koma yehuba Patada ya shishe krone chiwati Doso ni sebena busama sofa chimishe Ensuele Wajenga brini kombi kaweni nashe Inaje wajisi kansa na Tobi kona kosa ya Wawewe Wati Ebrena wiadwa minia Ebrena so jidini Eyedi so nya okupo ni chosem suya Yedi be nyami adwumano Obisi ya sorry bia ya sorry Wati Oka wabwa Enya sorry bia na ya sorry ojidini Na yese Osofu achie preni munusu Afre na safu menina Lodi atu wenim se Wa uyare no bra Ye kreye ni munusu Na yare bako chebia mani parin sinsain Bra bedia kwa chene Juma beko ye Nyami me muna mani Afedia kwa nche muna dosu Enye na dase nini Atrose muni nkontomponkwa Na mimanye diempo Asori bia ya asori anka Anko konfora so dem kwa jimi sume mfri osofu obi ho Eko wye chenye nigwasia Asante Enterprise, Brother Benjamin Asante, Osuti Musasandi Radiakano. Udiye ni pretunyu menche ni pasunti. Sonya mi frewa na se wankasa frewu osofwa. Ai unyu manwa na bachire. She na se unyu manfanya miya kwanswa. Echese saka wasofu woni mpuwa na bepuwa da sameni na kwa. Ai she tonton poni krono na
mama. Let's say, a glass of food, you man, and wasi. Wama, you man, and yam, wama, yami, many, maguasi, wabun, so many. Yeah, Ubedi, and ya, Ubeshanti, and yes, any moyam. We are 14 now with Timicano, Cranet. Watch us of many now say, Yamisun, Yanuania, Kuma. Intadia wa baby I want share. Tinyamia saw them panta di hunye. Share. Onyamia saw them panta tanye. Asa konfu them share. Uyo konfu you and him. Uyanyamini panswa you and humane baby who want dance here. Minyano mikoko boss emye. Kroma ya Ejidi for na mama money no ona wewe nyamia kwanwa mama money no ewom gomba asomna do so dia asomna do so nansu wanyame de womna musambe womu anu kwasamo asomna do so ya do so dia nansu wanyame de womna musambe womu na ya bebe ya womu sumshoyo aji adofo mutim ya subam osankani okwadma na mikasai kano bia mo pabo anya zanya ni fie kes ai minkase na minia no metiasio minkase kwanwa ni be yadin onyankopon die wonsi na twetwi frize duoni pebuo no die no anu betwa nyankopon sem die sisado kediampo yo asem die tinwoda di babe sinle ya she obun samani ya bere wasuma na chidifo bebre obun samani ya bro wasuma na suma fo bebre ene wasisa na fadie ne dio ja so dem na to cheche no di meji difo intimacy mama manina musia chosam na chosam na ne di be mun sun ya mati visa wakase ejende mi muno bafana da bebre eh wanam nyanti umemu asu wa munyina ya petaku mama manina wana mankodi wanaji wadi muko seyemo atwedi fo checha do sumini anwe intimusia trosam da hallelujah Amen. yedo so ni asase twedi ampo ya wase Amen. adofo no yedum pempenzo a na nchechire de bae ne se onyankopon chiri mpabo a yede kwa so dem ana question and ma chiri me se ode kwa nyamfum so afa kwa nyamfum so sanse nya hyede ni mo bi be ka se ya hyede dia and ma chiri mu no me ri chiro kronkron abebe mu di be baba tu no a na me baba teach tamasoro mu si aso da an so sane ko no Okay. If you are church no zum. If you machrew, ti machrew mo mahu ne say entoma dan no. Na lewi form ku nekum. One e kwantoma dan no no. Uwura mu a enya makora nko. Mali nyi mema ni nyina Benjamin for God for Asa for Sebudon for omu nyina wantoma dan no echi. Omu aduo ansa na maten sempa no. Ntubetie Bible be so ubetimara ubesi Zakaria wura kronkron bia me ba New Testament Zakaria wura kronkron bia na okobo mpaye no Bible kire se na wona ewo ni gineduo ho na omo twen if so okoya bansa na wabeden wabekasa akire because ese okoba for de ne ba akoye oman no atumade na ansa na watimi aba ntumadan mu tie ntina ma akwan ma ye nyina etimi kwa so dem etitumi e ma oba akwan ma ne wura so dem no sa etumi ni makwan ma be friends ai empabo asokọ ani ya cheche ma kire wo te say adani hia dan na me ma ya so dan
Tisadani Shiadan. And I mean my Timina about this. I mean, you need to also for one till we are here. Why Yabama Bebaro? No be a kind of Joshua, Castle Ronas and Pabua, and so much much now. So both was Shirawa, also Ronas and Pabua. Joshua Shiai, Ampa. Our the book of Joshua chapter 5 verses number 15. Joshua chapter 5. Bible Nkasa. Chapter verse number 15. Bible say Nkasa. Was ne every dom so safoyen no. Catch Joshua say. Obo for the catch Joshua say. You unam pabwa. You unam pabwa. Na de ugina no. Eye kronkron. Joshua ro ne pabwa. Yemra New Testament. And to madam te ya no so no. Obo for pie wa esesa ni ase pie. Our the book of Acts chapter 12 verses 12:6. Eh mama Bible Nkasa. Cause where? Anadwunara. O say anadwunara. Erodi be yi na kono. Na Petro da safo benu Petro da safo benu ntemo. Yeni ankofa gu ne nsa. Na wenfo awo na wogina so dan na ebe. Omo sra no kwae. Na hwe. Wade bofo be gina ne nchen. Bofo be gina ne nchen. Edana mu kyerɛn. Edana mu kyerɛn. Obo Petro nchen mu nyane no se. Peter de no adampo. Sori ntam. Anu ka che sori ntam. Na ne nkɔsɔnkɔsɔ fi ne nsam. Hankof na gu ne nsa ne nantete. Obofo no ka kyerɛ ne se. Obofo no ka kyerɛ Peter se. Bo waboso. Na hyɛ wo mpabo. Na hyɛ wo mpabo. Na ɔyɔ saa. Na ka bofo be yi obi kra pie kra se kɔka se sa mpabo. Nkɔso we ntɛntɛm. We ntɛntɛm ade. Patwe do se ye dai. Hye opeso wa kyerɛ ne manu ba bia ye duro. Sa kyerɛ bia ba. Also for bet man ka kyerɛ se ha de se ye fiase. Enya asɔre na school down here fa. Nyama na mutichi se baabi abanu ba se hia no. Na patcho ba bia obofo no hia. Eye ntokwa na na omoko. Joshua ti no se wo ya tamfo afa. Ana so wo ya fa ba kori fi 13 no. Udi fi 13 eye ntokwa na omoko na bofo no yi no wadi kyerɛ mo. Ana ma ono ko bisa no hasa. So to bo a kokori di wo be hu. Was in Joshua. Joshua o Jericho ho. Eye 5:13 ye kan. O man ni so hwɛ. O man so hwɛ. Na hwɛ. Na hwɛ. Obani be tenten so. O kran kanta watwe. Joshua ekwa ne nkyɛn. Joshua kwa ne nkyɛn. Joshua ne kwa ne nkyɛn ka kyerɛ sɛ. Wo ya fa. Ana wo ya tamfa fa. Ɛna o se da bi. Awon na ye ntokwa bia yo. Anya so da mu. Enti babna da mo mesra mu bebre. Ɛna me ka kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa no wo abofo ne kasa mo ɔmo commande. Mesra mo ba de ginu. Ɛna ɔba de yawe ɛde nkyerɛkyerɛ pato a wo yaba. Yes. Media me gidi kyerɛ me sɛ onyankopɔ twadi ampo yawe wo nkyiri. Yes. So ba woro wo nkyiri. So be she na ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ ahyɛdeɛ de aboa be bid wo be yɛ ahyɛdeɛ quotation bi wa mukotu a mukotu di defending nsɛm bi o kan Malaki chapter 1 verses Malaki 1 verse 6 o se me nka sɛ was asofo no anim bianso asofo ni bramso obedi ne gyeni o so obedi ne gyeni akwa di ne wurani na se agya ne me a meni die wo he obeche wa digunti o kasa ase na so owura ne me a misuro wo he asafo no ka kyerɛ asofo a mubu mi din animtia mubu mi din da animtia na mo ka sɛ ɛdan mu ne ebu animtia mo de pan no ahu akum abrame e o ma fori bu chia so na so fa kokotu we defending papoa Ude twaso kakre bi twaso. Ade brema fori bu chia. Ode brema fori bu chia. Na mo ka say. Na mo yama ka chem say. Ede ne yede agu. Mususu say. Awurade pon no. Eya ade a. Mo bebu na nimtia. Na se mo de aboa. Na ni efra. Ebe bo afode a. Enya boni ana. Enya bo iti wa asem o ka we nu. Wa kopiki baby. Enya mpaboa rasa. Nabi. Ya kani die wasem a. Enya me bebre. Ni titiri kese so be suro Nyankopɔn wadi ni mransam du no. Yes. Paboa rom paboa shiri 10 commandment obadi hu yamabo sabre from ni atwetwe nkomo Francis ya 055 sabre 055 955 2686 yeah 050 76 90000 055 955 everything 2686 bet me afresh sabre ni atwetwe nkomo me joso bankwaje samso living ya wasafo nkobe the whole Ghana the whole Ghana enti o frɛ na baby a ebi men won nya ebi men won wachka na yare obadi aduma ebi so be won ya kyerɛ wo hello pacho di me bia ka safi good evening sir I'm coffee me ka safi kan ne shizongo janshi miti wa dawruma ya wo nshira pa on shira on so mare aduma pa ye amen ya wo nshira amen tete we di amen Wasam na ya itie na yete tie ba ko pe na wate azio edukre tie na be kabomwa tibom na nya wanti ase no asa be tie be pie mu wa baby aha
Aku abi ti o se ita de achire no so me dwion sa me ti kura me ya mama bi ti o se okay abegbo mu ha amen akoma wa sama okay obi okwese dia ni sa akoma na ya chemutu yeah and I would hear from my chemutu yeah your right ventricle left ventricle ni na ya chichu wow okay pe and a pick him I amen I feel okay say we need to nip again and put on sorry down. In the 2D, you know, so crowd go say, I tell me the what you mean, change. David, to also for you will be so young with it. Yes, I'll remember. I'm a play crowd. About the issue of being also on your Akumaso, dear man. Papa Nas Wakas, what ye. When team young question when Tim said that. Tea, Kikabu and more before Betias. Ate. And Kofa one way preaching being one, ya to a good mouth. Debbie. Hello, Patroni, I guess every. I joke as every. Maintain you. I'm okay with you. The line when you line when you where they were down maintain ye papa, but about the shabby yeah. Hello, Patroni, maybe I can say free. Hello, me can say free new abrim. Me just back just the Patron tell now tell no. If you say I'm for what I'm now okay. That's what you mean. Me tell what down. Tell for what I'm okay. It's also only the one when you in Pabua, no do Pabua for I saw them I won't for heaven. You know, correct. Then them at you, we say, then and yank. Said that we will see a change to Mufano. Then I hope I wish me there for person I want to Franco. Now, me person me be down question. One can I saw them tired of 2 months. I won't cut you actually. Me baby, me free them, me free baby. And Diminia shall see near you yet. If you baby, me free my womb of red, and me free baby. Sorry, I'm a call. Me do be a chi. The abba, I be doing pempen so be. Intim, my chassis, I be pim baby meduno. When you move, you more on your day. Hello, Patroni, I can say free. Hello, Patroni, you. Hello? Yes, sir. Patroni, maybe I can say free. May you bank what you say? Yes, sir. Yes, I'm saying, yours. Share yours for you now. Itio. But that was a body in Shiro. Amen. I know both at the Magana. What the media you. We are not got in Pabua. I asked them to sorry. I got Tom in Pabua. There 2 weeks. You saw their family. If you pass or an entire estimate and Okofam and Pabua. Apostle confusion software treaty. Ubi a cosum it's not the Kumpabua. If you know, come in Pabua and say, I saw them. That I was saying, by Brad in Nayaho. It didn't go, say yours or Brad, they didn't go. Yours, a penny ever. Yours for no Bobo wanting to finish baby while body is shabby bray. I've been a yours sober. I want to know what can you see. Also, not a tomono.
or the bar week name. The same papa. No, the same papa be the old man na kwashe obi the new one. All right, so on your day. Oh. Na mo roy day. Obi amukite gidie bako. Mo pon asori abeko mpabwa ho. Oba dey we yamabo. Amen. Be say nya shadie bako say I'm telling you. Mrs. Sasofo so be wura mo ngro mpabwa. Mo ngro mo now. Asama ko se mo simu ye levi fo. Mo ngro mo now. At the same time so mama mama wura dem o. Yeah. Cause so kotu quotation Old Testament e che say a verse o baby wura ho a. So the same to me ma come about rest for them. Ba pabwa ko. Wo de yenko. Me papa tu na. Yes. Hello, yes, sir, but you need to be a free. Hello, but your friend is how. Achifusu. Michi achifusu asifusu fo nyina. Ah, we can patch your market. Apostle Oku Ajuman, a radin shira. On shira so mami. And you made a seminar what kind of here. So and you made a seminar what. The work is just of 4 hours and I will move night TV, radio situation. O Mancata could have preacher, you know. No, we are walk on a woman or Munamana, one or Mapre, Sopo, and buy our boy and I am a and Bana Bonis is Tiano, a co or Mubua. As one so and the wouldn't be far as every emblem or a kind of party actually. Ghana for you that you will be at Crana, just a house of honor. I won't be dinner for Moon Carry, no, or Mamma, the best yet, Marco. About this, which rounds, mammy. But could be about almost all my champagne, as almost a socks. Almost a socks. We are a one gets our new blue socks and young collection. Ose meboa papa yankore ose enyankole shoe yankwa akola wo akola ntimi share shoe ko kan the book of Ezekiel chapter 16 verses number 11 here dey be wo Ezekiel chapter 16 kan verse number 11 no Bible nkasa wose na midi ahihede hihye o de ahihede hihye o midi nkapo hihye wonsa midi ntwaban gu ko midi adwene hihye midi asomade hihye midi abotro fefe ebo what is sikani juta hihye best number 10 no wose na midi ntade a wadi mu adwene hihye wadi ni akola watade ni adro first flowers bi atutu akola ena midi sukrama nhuma mpaboa wodi ani ye ntoma ni apam ne de ahye ena di hye wo tundi se sukrama huma dan mpaboa kese wodi ani ye ntoma ni apam akola de ana no nti ye hye akola de ni wiase ye de ahye shoe ni nti ani ye socks no akwase wo so hye mpaboa ahye so demoni so na biri we ba ma ro na na vanante simple kokanye ntia eno obi ba so bia ne mpaboa no ebia na koti bibi na wo kekasa asem no a na nyisa so na nkasa na mo ya na nkasa discipline ya dai any church ni I saw teach church members here or church gate no matoto mu nyama nyina yie na obia no akoti na bi wa dem obebon ye wo bi ho no kran kanya popon se o se wo brian se me ye nhye mpaboa ma so ya ka se ni pako no ko ma na hyere de me na nka se kan na ade kan kwa de a yo bi wo hye mpaboa no ro a masa Masa, wa no sent no se ka adi kankan kwa dia nko obi dia nka be ka Jesu won hye se so ro ni babu eguo no na nka ma tampaboa no ati e ka kankan dia nko bi hye mpaboa no ro a masa ne now me se kanya ko be ka hewu ma bro bia se on ro bato dia dey hye because ora dia ba na nye ani na mu chire se me dinya ko pa hye so na man hye paboa me rom me de paboa kwa so dinya ko pa so wonyi se me bi Yesu ro ne de agui allo ba chodi me bi aka se free hello Sembeba o o si asembeba aposo ko ni o di asembeba papa senie bi ni pani abi to eni bi ni pani abi aposo ni pani abi o jira o zuma me ni pani abi egusu bie todo o di asembeba o di asembeba ai jinse mu
Fair question. Anu ade. Fair question brutala. Me o kesi. O jira so me. O jira so me. Patu ni pa dia be yiro rough. Me be ko heaven. Ni akokirechire ni ahwe. Say the heaven tie. Ah, ajababo da wana nkrofo di. Asewuni. Oba de sha be bro onyo akoma so de. Hello, Pacho di be be gase free. Pacho di be ti amomari. Yo, me just want to say Yo, yami sha pa na asem pa o ya be. O sha. Ni ya kan se afọ mu kampo mu ra ho no mu ro mu awa e ti si yankopọ de nso ne de achichi mu mi eku ya ti mu ina nso wa ko se me bata ya wade no kura da si ya ni se na ne pastor ti ni pastor men na e wa bo afọ ina bo ade ni show amen amen so oti tabernacle na se dia na woni mu niam ewo mu na oti ase dia oba de sha. Hello, Pacho ni me be gase free. Hello, your family tabi me kase free entonces Eva me tio adawma me small boy there by me ya 7 euro move off me say abu sibu ana titi asamu so no sai no ana asabi we ni pedi ni ma na ye na e we kan say nyame onhirawo amen na onko so anfa wonya adwuma se de be ya nipa beti nyame asemase amen medase oba de nhirawo yankopɔ muti me kanya ni pedua no o kanya ni pedua no sisi a to se ya nante huhu entie wo na makono no. Hello, Pacho di me be akasa free. Yes sir, Pacho di me be akasa free. Pacho fa mi kujo kasa se bla robo Me tio wadaruma Pacho we de nyame shana onche so church we and Pacho ko so kan na ko ni bizarre me so ai me person wa ba be oba na hairdresser but as I was and there was so mumu ni sa church no na menti ate no Sevilla chiwa de nyame chiwa de Sevilla oba bumia ebi onko heavy na nwinu a oba na kwa kobo ne sa we ni de mesio bebre minti minche no de nsi awade kwan hu na o mo adwuma na oba na ye nje o pe no de na o mo dom ho de a no de nganzi ho kwan nti no gidie fam na wo ka de a na meche wo se ye mfa nwintu anwi so eduonu kwan so okodi nwi kwoto anwi so nem so no a obi ba no obo use ni own hair no de ibo ni ti no waye ni ti no adwuma de amini problem bia but eno no de mfama wade hu we ye adwuma no oye ntu ko are oba no oto apetesi a obekasan wodo no na nti na akwa na wura me wa oni ahwe ni ya petro ba bia ye ni agya apetesi ton wanwa na ma esemutu nim we de ya wade sem na we ye gidie fam asem ko wadawroma mesrewo ti wuntimi mfa adwuma no oye ni nkogina modo amwo mode kwa ware no so senye odo na ade ware na adwuma na ade kwa ware dia ene adwuma mienu wadawroma e wasam de gisam ye teaching sasa anso na bia metimi a church mu yi we dia me beka empa bo ahye wasam wadawroma fa cheme. Hello, Pacho di me bia ka free. Yes, I mean, because it's expensive. Pacho hiva. Ayo. Expensive. Meet your spinters, Casa. I mean, sure. Amen. Dana me see what na me baby say. Okay, say only Moses in nothing for one, Joshua, and doing nothing for one. Say, Paul call prison. Okay, say Uncle Paul to me. Of both one is no uncle no when answer say uncle best stand in pub one on the way but because of say echa international mecha na yenya say ye best near kwasori den ye pub one konti otini catcher ni say on tene pub ya mo is there no na a law yeah
law e wo ho san ko mu za sorry de mo na mo law mo now yeah nanso say obofo ni sia na e obofo ni ne say only empaboa and the sanko hu obofo no anka enu ani say yi ni na empaboa yeah abia no anka po wonyansa say obofo ni best no obe we empaboa no anka obe empaboa ni kita no dia ko nanso one obofo ni sa share because of say and then we yeah yeah what one is saying for penny for send your best and say send your best and say like yani sisiano yenya access I bet near sorry then very good and one no ti say anything am so dan ye kabom baako enti me pese me kire me say wo a wo so wonti ase de no a che odi mu miensa wa mama na ko baabi amemema but ye nyina na ye kan ye ho bomu no de ye gidie gira bibi so se gidie no ana me kire mu ne no say according to the Bible no so panyin bi akasa ma bibi asi moje bi asofam hwe enye ntumade no na ti we bia abodan ama wona wu a tini for sorry edo mu diadanse e kire wiase say owu so de beba na mi mewu na mi nka menam o de e ba part 2 this one hello pacho udi me be agasa free ya wa salon itio o me jo na ni me na mi sira pa no teaching how the my wada ma agasa free ya mi tio pa ma fla mi ane de me agasa free I can't imagine. I don't know. Okay. Teaching the video, I was so teaching what to do. I'm in the Tian you. What is now the teacher? The job on Tian to be Yasolia. And some of the can you go for it. We have to found having your airport bedding because teacher was someone comforting as well as my job on TV, you know. I said, Yam some fun who get the Cofono. As a baby, I'm an in church and I was I saw for the church in many painting and coupons and almost church at that. And it's always coupons on time on a church and more. South Africans are Miss Lennon and carpet dance. I also tell you also, what it's Kituabiansa, Monsiasin Yentimimra. Menamania 0242 327172 02072113337 Egumidina say Mamodia Namon support you and Yentimimra. Ha Yentimimra. Hello, Pacho, be agasa free. Oh, Pacho, shalom. Yawe shalom. Pacho, makasa free takwade. Mi chiata kwadi for you now. Biti wadarumo. Philip yeah, Philip. About the issue. About Yahweh show. Which now, Mammy? On your cassette. Amen. I don't know what you say. Oh, no, hombre. That will be put you with a cunham. The man said, Yahweh. Emma abwa for kwaswa mbwa. Amen. About the social osmami. No you makuma so ade mam why. Amen. Obi timi kase ye nhempa bo wa sorry. Asori nya yi no mko yi a. Omo minim je ombe so mo kire wase. Ase bia wo se bi nwuro. Ifunsi wona ho daso ya kronkron. Ni ba bi wona adwuna won ti ase. Mkosie fun wasie na mo bomba mbawro mompa boa. Asema bompa ye. Ade wanse mo contradict mo. Da mo be kwa asa preacher mo gina bonte mo preach. Na nzu ato. No aro mpa boa na so mic na shoko. Na ni wakwa shempa boa. Se ni okita mic e shoko. Guitarist gina won se mi tia fam a e shoko me. Ti ma shempa boa di bo guitar. Wanse mo ankasa mo ya ade mo akire mo. Ade mo yi ankasa mo akire mo. Obi an station. Mujira Kenya go pass amano. Oba dia manti ase bra. Wo mi akuma. Amen. Besra mu bebre mo ntomo bu wonye ba bi mu o.
na yen tetefo niema bia yen babia yen nananum ni babia ye sakra ko yen fidiase ya sori mfidiase mu bi nkyerɛkyerɛ no no me ka kyerɛ mu plain anya dia Nyankopɔn na yi akyerɛ wo ya sori mfidiase bi ma ekokokoko ye no eyen nkyerɛkyerɛ yen sakwa free ho ana wo ba dia adom wo de wo ho sabe wo say no ani not wo ye dai yeah uti ani not wo ye dai yeah we your research eso your research sua de oh oba dia man tia siamra amen hello patroni me be akasa free mentunka ye wadauruma hello yes sir hello patroni me be akasa free hello yes sir patroni me be akasa free patroni akasa si achimwe si krum miti wadauruma also nyame nshira onshira so mami so kwase muni ko pe mo so mba ko ni waji mi TV aboso maji TV aboso wow enya on ko papa bi frɛ me we great akasa amen amen diwe chipa mi bibi prepa avec ni nyame nshira amen ya mi shepa ma fero me saka on e amen ayna nshira amen also we kusu follow the renya maybe amen medase oba dia yo so anya wakuma so de na so panyi bi frɛ me o hiri bi papa apostle ade je so ma me tie news o se what time be ani preach na hye no tie news ade hallelujah sana ya we person ye munya politics in 20 na hwi ni omum ni emprenyi ye kranko hello ba jodi be aka safre abazo salon ya we sha jabe ba ko pe oh abazo ajabe ni magasa free lavade ichi lavade fo ni abazo ọba de ya we papa amen abazo to be ti wa de abai eya ti de afana nyina na afọ ma papa ni se obi biara o hwe biara no na kuma to ne yam ana mi die ni nya so ọba de ya we de ama wa kire chile mama ya apostle ye wasafu bedre wo ban mu a wo sempa bo na de ko wura wa o se no kula hu so obi a wo so mo bo ankaza na de bi wura ho apostle kwa de ye we nsira ko na metro de amana de mekanis so bo ade won fa ne so ne ni fa ne nkuta o mu o ma tan for authority a o en an kwan koro so bo ni ma on fa kwan so wi an fi wani wọ́n atamfo ní show ọmọ náà bọ́fọ́ náà ọmọ ọ̀gbọ́n náà máa ṣe àná ọ̀sán ní ẹ̀sà wọ̀ so náà ọ̀nṣẹ́ ọ̀dẹ̀ náà ọmọ nǹkan tẹ̀ntẹ̀n iye pàṣẹ tí ní pàṣẹ mẹ́fà yẹ̀lò ń yà wọ́n ń ṣe àwọn nyinaa mọ́dà ẹ̀ owó mi baako pẹ́ bẹ̀ẹ́bí àwọn bí i yẹ̀lò ń yà wọ́n ń ṣe àwọn nǹkan ọ̀hún. By John chapter 4 verse number 24. John 4:24. Was onyankopon ye honhom to wana was sorry no ese so sorry no honhom ene no kudam me cheche akane sa akire wo e ba part no so a obetensa mu asepa hello part odi be bia ko set free yeah hello e ga teve mu a mi ta free pristia mi chia pristia fo nyina na de o ma ba kasa egusu kasa post ni and some organ have been and that's on you and in na ya me da phone be ba sa ye mi anu mpani phone bi aso phone bi o mu I want to na ya for ya go bo nko na o bi tanya me ka tell ze o ne ba bo sorry ya nyamfu so ba zi ya mi ni anu ma yi phone phone any DE phone E phone ba sa mo pom papa back no kwa na ga so o bi sha mo bo de kwa sorry ya nyamfu so mo afa nkwa nyamfu so na mi bi za mo pen phone za ya so any DE me ga de any DE me ga we dey do the what you talk about mo mo fine very good na ye ni anu mo di be ba am bi as am pen phone mi ji so bi be for no bi sa kwashi
Amen. Amen. Onye wa kuma so dia me man ade kofa. Me kofa so da na ba. Ma che onye ndia. Ene ma mu so so da na kura no mu kom kura na nye obi ade na kom wo. Edi nsuo so ho. Edi e ba wura a. Ye libi ya we force ye me get ma dan me chem tre. Me je me ho ero. Na me ko krum bia. Na so fo no so aye libi fo. Na so atra krum. Na church members no mo agu aduo no. Tibi koko ba for de ba ma ba. Hello. I just had to say for you. Pajoka Safi. Me too, Adaruma. Michelle Sumani. Body shall be don't you want to so dear man? Papa 7 dear. Obia fan when one fan yashed you, Miss Lovebre. Then yashed dear Bakura, who yakutation just I yashed da. Tibabu that's a part out teacher conconas now, who yenti a tabernacle by. Now tears ye Ubehuno. Mercy as ordano. Mudia boom backo. A man the trouble. And the moon checking him a ye. Come on, tap, I'm going to one big go. I saw the bisu yet almost yeni. Omo domini Pabuan who saw them. Okay. But to the annual in Pabuan, a Konyan chain. How do you run away? And no, yet. Quala members and more room deal gate nano. Okay. But it's California was can. On all rockra. Not a big good air. And I'm going to Konyan in chain. And Pabuan who had them. I would have them was shepherd. Penny shepherd. Nadia would say. Never be one this way. Why don't come and preach? Janko Posa idea and Yashed, yes, what the Yashed, a judgment. If you don't, I'm telling you. So I said, you may have this one will be. Yeah. Because your cripple will be one more. Listen, your cripple will be one more. I'm more than the way I show my nine, shoe national nine, and I'll Peter crutches, no, and a shell motor, and to a no rascal them one. About Rossa that dear when in Pabuana for the night. Mimi will be a master of cripple none in said the way we should be more yen Pabuana and 9 and what did to we cried Jajia Semono. We cried Jajia Semono. Hello, Patroni, maybe I can free. Hello? Yes, sir, Patroni, maybe I can free. I can say for Jazzy. Which about your phone now? May you want by Samson. But Thomas Solino, more budget, you work as budget. Who's a book as well? Oh, a book as well, 5 branches. If you away, a friend saying, a fan call, a copper pass one, if you all in a body as so, a be bound. Yeah. But you are sick, Roman Casaba, baby, yeah, Jennifer, you can't was him. But I saw bad, yeah, the Casua branch, number better so why your Casua 5 branches no. Casua Crum, Casua Amount, Casua Suano, na Casua we Kakraba, yeah, na Casua Fanco. Yeah. Fabe 5 course per Nianco Amanoni. Fabe 5 course Nianco Amanoni. In fact, oh, the Nana Crepono, I had them Pabuan nation. About that deal we actually from hospital. Now, do you wish a musuno? On for which any more them and only see about one, no Kukun in Famra. So which channel so it ties? The grip. Someone pet type.
adebe na mo chire I am class say mo ya nwere ya ho yanko ya ni won ube wo so nsha nyamfo so but ye ni say ya hyede dia e be chire ni mem hello Pacho ni be ya kasa free Acho within the Joseph Eden Acho me kasa free Savannah Range meet you Savannah Yamen Shama Shama so mami na me program here I tinu anka mutumi ma contention ne ba screen ne so ana ya yenti yen tini ayi chiro ne ayi na nka ya ma chiro na ya fine no brofo no mu ye gusu kakra ka be yen adwuma wa e ba de ya adwuma on shira so mami o ba de shira mami akafo hello Shalom ya wa shalom ava na nyuma ya we shira o shira so mami kasa free on me kasa free pistia Chia Prisia for now. You were insurance doctor. Amen. And Papa man okay. But I found one class for them. We took us with them. What did they? The same Papa and some class for them was we took us with them. How many days? You see, yeah, almost everyone one class for them. To be buttery, we're going to bullet and the class for them. Be much to mention it. Mesabia go. Yeah, Bobby, you take care for them. There's one class for the Papa, you didn't get to it. I assemble. No, when you go punk and once more, but or some of one of the bomb extinct in the cheap. No cheap on Zoom as a cacamo to be. What is for them? Now, you please, what I said you to me, person my tea for tears here. Yasha dear. So you go poach there. Come, Mamma, and Shabon Pabu and find the Passover. Come, yeah. Come, Mamma, and Shabon the Passover. On Chili, a whole Passover. I may young Ram will pass over and we say, Monchachim was sending a Monchabon Pabu. Obiang rock. No offend the Passover. Means I go to the same quotation in Exodus chapter 12, verse 11. It's not 12, verse 11. Kazani uncle said the moon in said your moon Passover in Monchachim was in it. Namu. Mama, Pab one shaman night. Babian row. No, Paso was Namu Puma and Crocom somewhere. No one in the house, someone needed the Munin Harrison, and then already chum. Let me get coming. This is about part 2 to number church and your memoir. Maybe do be free and walk or so. That's what I'm from. You see from when it's with Blue was a boom. That's why I mean him. You can fear someone now go to Moses and run as a papa. And no one cannot go find Yasin son, I'll call them cry run papa. Now through them bounce and papa and Piabontene. I have a shana bontene. And you may be a woody person would be dead. I very good. Matuasi. But quotation baby or baby or Mamukotua who read English and yes and it you. And this how when you're very careful. And this how crowd. What he bring touch and fall? What he get in the fan fall? Yes. Before possible. Hello, but you never be a free. Open the Moses. Okay, make us free to do it. It's your dharma. Pastor Oku Adman. Yes, sir. Yamin Shirao. What's your answer, mammy? Sir, who are Inspector General? Inspector General in the Bible. I said this I rank no Rank with the radio. So what do you do, General? I can't do ever smash. Amen. Hey, that's W. Shamia. Oh, Akati. Oh, you're Bob Titan. Ye, Obadi Shamami. On your Akuma Swadi among Yadobali Nasi. And Chachari, dear Miss Ramo, Mumian Triabo, Bible, may I rush it, and Kakra. You know, be a midjobi con, Debbie, Nimuno, Yamadian Nima Dow. Era ni pedio bukasa no dos dodo and now dia no bia cheddar can be dear no your doctrine and cheddar defend it so any security and your security bia and ya the security bia some be brain about the we am hello patcho dey bia kasa free last one efe yan kwama no ni na friend nam kasa free aka kasa free apam
Accra. Okay, me too. Amen. I'm sure. Michelle, so mommy. My power factor. So I'm quite a person in this. Mum deal. I feel go for simple one. Like, no, it will have a hope and I say, oh, Debbie. So all running pabwa. What was it? I didn't make a say. They can't be dear or no see what shampabwa was for him from so no. Oh, sha, number dampire and phobia. But who say a doctrine there who had church members no? Okay. And I meet you say, I'm running the ono. And I mean, your coffee saw that about bitch him say, I check down him, you know, a duo, and your crum, eti kron no enyo bia ne ko lewi fo ne ko asofo ne ko ena na ya hyese ye di bo asi wo se wo kwa ba woro na awro nsawanse we wura ho ena obi anso ono so wo asoda no obebo mpa wo dan hia dan ne ho bi obegina edio wa bompa ye biara no oro nsa na wo so awro na no awro wo so abompa ye eti ye kotro kronkron ne kwahwe mu a eye hia ntoma dan no ena oba de hye ye edi sade ne tu mu eti ntoma dan mu ti ye no ene ma kwama wona waduo ema ne mema nyina waduo nyina ye de nya kwa be wura dam ejim bisa kwahye se wan ne ka che o se mo so da no munsim ba mu baako wan ne sama mo kwa se ma ne mema na dam wo no a obi etimi ba se se ri edi livi asofu ko adwuma bi mu a adentia enyema ne wo da ni mu no a ne mo so panyi wura dam ho no kronkron bi once in a year no ye nyu so panyi ba kwa be wu a ye dan ama ye amo no se sei kunkum bi aso de no odi ho no odi yeden e de mayen ti na makom ye nyina ka bom baako anya wodam ho no se wa wuro mpabo agu gate no ho na se wuro o se ye di oboni ni de manyakopo bi ni problem wo ne je se nya hyede no no e ye wona se ye oboni ni de na de manyakopo ne se nya hyede but wo be jira bonti ase na wa di mpabo akwase wa fom a bi se school dan ya sori dan ha se baby ni ba se hia wo sa contradict o baby ni ba se hia yakopɔ wo ho a anyi sinka wo tra ka ma baby ni ba se hia no na wo si chata bompa ya oro wo ko studio ko preach oro mpaboa baby wo ko esi ya mko bompa ya ma wufo no a mo di ni si amana mo oro mpaboa eni na ba se na ho baby e ho ko se baby ni ba sa no mo buro so anya me kire no obi enu akotoilet so a 7 previous or running pabwa. So baby, ba se share no toilet ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 rooms. Obo number 1, obo number 2, obo number 3, obo number 4. Mo ro pabwa na mo da kwatra. E di men sampu na mo ni. Ana wonye ba nu ba se na sha no. Bia. Oh, ba ke se wonye kronkron bia. E se wo ti ase na wonu se ya betwe bediawu ya betwe bediawu mesi wo ma mini omu ni problem aye nyan nkrimofo there's so much aso de no 3 kita o system no na se believe na ma ye gina so ye tu ye de bomba ako no ani omu gidie ni nyede enhia but wo watu bomba ako but se wo rompa boa wo so awon obi timi run wash socks socks na nyangola issue hello mpa chodi be bia kasa free ni yanko manoni ya ba patu no so a metamu bi no be start fi Solomon so dan ye si e ba ye bebubu ye o mo say si ene said ye hon hyehye na tie ni mi wi am do abesa ko heaven na masa do asi fam mamu wa say yesu hye mpaboa e mama akwachi say he no rogu yi ne pe mo quotation Yohanes on your own pen was a new rice or cosson pabo. David. It be called 2 Luke 3:16. Yes. Luke 3:16. John 1:26 to 27. Luke 3:16. Koso. O si Yohane buaso won say. Yohane buaka che won say. Me die. Me buaso wonsuom. Na de ne honya de. Na de ne ho odin che me no. Oba. On na me nse me sane ne mpabo ahoma. Hwane ko sane. Anya shede mesra mo anya shede jai kura jai papa yes sir Isaac Germany yeah obo ade ya wo nhira wo na nimre so amen se
Odaswa ubi ya dream. Na ensama hinta de bia wi bi train. De bia obeka bi train. Ya obo ade de adomo no. Onfa hita. Ya wemba da. Amen. De bia o kan foforo kire ya wemba. Na so wode foforo abrain. Wode mpobo ko hye dem a ayamfum so. Wamfa nkwa yamfum so. Ya wo kan ya medan se obi wa wawro ne mpobo na nakoma ne hye Wellington boot. Obi wa ne mpobo wawro na nakoma ne hye yi soja fu boot. Emu dru sin yi baba na wawro bulldozer. Ba to so wawro ne mpobo nti oye konkron. Obo ade we nhira pa na nkwaje sema de bia de brain. Michia Pastor Mensa, Pastor Chi, Papa Still Madis Radino, Germany Normano, the Germany Unison Still, almost a sound TV for no. Yes, Ramo Papa Canchama, may your announcement now with it. Your Pamucho, ye better say Yami Yaduma, TV for Banana Mwassa, Sanomana, Edda, Germany Unison, Monfanco, Hanover, lying is mine because. Yes, sister no Hanover. Mofa nkoso man. And then you may have a pump na mofa we Germany no. Germany Essen. Maybe some several times almost on my year. Pastor Mensa crab be sad was on my year. And so no name that year. The way I run pub when you go on one. I can't dream of the better. Obeya nana omena na dua ansa omesa na dua hello pacho di baby akase free shalom ya we shalom papa mani ji se me living ya weba me di hwa me ho pass me living ya weba amen nchechire peni papa nchechire ni efrem gube pukum kase free kuma se breman fo ba ni sona papa ma me de me kwa asore bi asore du ani aroro empabo ani ewura asore dem ho na sofoni asole wase no honhom aba na no honhom ba nipa mu uchi no obo ujina wa bisu bi yesi uchi tum obo wano mu na abade so ata na mame so awo foforo hye na chi odu mame so no yi mame ba na fe na chi no de ni wasi mame mu tim no mabade so ata wa papa me ya akwala mi jira ho na misu we ni e pa asole papa obi ekofa ne mpabo ahya wona wo mpabo kama mo hye ni mpabo kama ba asore ne so obi abetase krofo obi abetase sampa abeyi matase mpabo papa ni na ko papa some prayer na woka no ebini papa nyame e di asem na hyawa no woti tresem na se yankopon abie wani wo tresem ne mu na we ibire wa US we se bekyerkyera dasa amen jawe nka ho obade nhira wo amen me dindi gebubuku obade nhira bebre we asemo nu ye ke wo hwe eto de bia wona ewro mpabo an kro ma wro no kra no nkabo mu nyum dabi obi akwhye obi die mu no kra no esantimi da ne ntokwa ekinyeje timi bam but enya no eno asem ye ka no de eno mfa wro no ma wro no asem ne ye ka but ye pese che enya hyede mesra bia bia ye dre bia ye dre satami aba when na de be chese wo do nyankopon when de be onyankopon ma ye osumo osumo nhye no yes osumo nhye no odofo mesra wo papa shanka wo mesra wo well written 10 commandment na we worship for 10 commandment no but eno mpo munye na make say so for bigidie baby you free ni sumase e mo nhye ono ne peso eno akukuru ne peso so eno de hye nipa de nya ncheche ye say ya wade asi wi ase say e masa ya ye bi peyo ya to actually baby kra hello pacho din baby akasa free good evening. Good evening. My name is Nyame Adom mo ye me so me ho ye me de Solomon me kasa wo takra dia de ntem. Amen. So for me ni jo nkyerɛkyerɛ ho pa Nyankopɔn nhyira no nyo kɛse na Amen. Aswafo anasa aboafo nsonsom na da bra TV so na be preachire Ghana for things and pe bi say no akyɛ ye pe tie so ye nya bi ntie o ba bia ye ti bi akyɛ
o me wonu se wonche de nya sofo bi obebia obeka nsam se na wokan me ja asori ya chepa me committees me ja asori ya che ese me hwe onkofu edidwo asori de ma Yesu Kristo bufu ye no sane ma ye njai ye boafole wa asori de ma kofini ama efidi kwesiara kosi duada ye dibo sabe sonum wo de 100 Ghana kwa asori ya ade se o se asofo be jini nyina mo asan bo be sinya kron bo asan so de boafole wa mo be sinya podi a de se o mesan be fia beje ni gusu tonyemo asori de mo no ni ko family ababu we na kan we ma mi ja asori no o we di akotonka de be cha ma fa namba no ntino mene ko kon be ya so ta kwada si na mi shampa baba de shira bebre o we di akoto party so for birthday nkwa na ya de so am church member and so be ya shi good evening me jidi se nyame adom te mo hoye nyame nkoso an shira mo no nkoso anya mo kesi apostle no amani ajepa ene mpabo an chere babo an chere de ekofo bi na ame nkoso pa ozofo se ye teze omode ehye konse chenchena I was your royal pabo ansan ye wura sorry dem by na chere o chere wa kutukuti she's we bi bo kra tme yira but osa ayam yesa be cda ekwanim me yam but me say me pese me joti quotation because me won call for be bra omoko ensori bia omo se chenchena was ye wuro empabo enti me fa pen ni book to ma joti ni na no afi no omo ka meka why because e wa kire am my day me so mati ase nya me nshira onko so anto mo nkwane amen Jobeka busy quotation be quote nyina de honam na bebatawo and now near so do obodi ni die man yankopo obodi ni die yankopo de man ni so obedi na hyede so if you love me keep my commandment not your sandals da bia hyede su die ni ade hyede su die mesem bebre e ma attack obi a ode mpabo akwa so de but mudi obododo na I said na you apa what dem wo adwama sokuno awone mpaboa awone mpaboa misraw bisi enkasha dia da bia misi tumi na ma oba kwama ewura so dem ho no say tumi na ma kwama mpaboa ewura dem ho no Hebrews chapter 6 verses number 17 Hebrews chapter 7 verse 14 Hebrews chapter 6 the patch of verse number 17 yet about the or see enuntina onyankopon pese oyine tirimu asem ensachra echere bodsen adifo pefe what in tam girem ne yafa enuma mienu a ensachra a onyankopon entimi nimu atro da anya efutu emu oden efutu emu oden verse 19 ene yewo okra secha entie a etim ho no ehemu ekosi ntwamutam num ekosi ntwamutam num do odikanfo bi hye ma yen eni Yesu Kristo a Yahshua Messiah ba ye no a wa en meki se de okwa so pani da ye meki se de so pani se ye so pani yes only Yahshua Messiah na se se de kunkum ye ni Ghana so dem bia mu ne kunkum bia ni Ghana so dem bia mu da bi ne kunkum bia no wosoro ani mi ni padua mi mu yes me na se ni mamu ye han na me kimi ufri ni ma ya bodi sanya ho yes na Ghana was say ye shia dan that's the reason why you think when school dying yes yeah saketi sako biaso when school dying anya so dying da bi kabanye e shia de ti when school dying ya kwa so school dying yeah ade chi man de school for so ba body man ti asia ma te shia dying Papa, Pacho, so my question is, and by saying who said, your home can say your tongue crumble for Adrian, set beat is a cuckoo, dear who, and no bankuno, and I send criminal tongue in the dwelling tools and antade,
Pesimu say ade bi nkremofo ton no. E Christopher ho kwana e kwan say to bi ana. Ana me say mente ase me say o chimu kakra. Oh, enam ne aduane die we go hwe nipa wo ton ne de on ton temu niam sunsuan de. 1 Corinthians chapter 10 verse number 25. 1 Corinthians 10:25. Ose men ga say. Die ye ton edwase nyina. Ye ton wo dwom nyina. Muni. Mawie. Enko hwe de oton. Kotomidi. Fena ko bi so yen gram. Ai na ni na game papa mu na wonua na woni be. Bese o bebre. Mo be kom na sofo bi nkyerɛkyerɛ bi. Sofo bi so nkyerɛkyerɛ bi odi aba ne members no. Ba ya wodan. Odi ye ton wo dom nyina koto bi di to asiki to bi ontie. Ahonim nti. Mo mu se bisa na wo kwan na free hin na ye dan na oh eya semo. Ebei. Oh. Hello, Bajoni, maybe I can free. New Lego, Abuja, Medini Maule, Kokuvi. Gaza wa Femo. Ewo, Asempana Musa, Diabre, and Yumewe. Obuade Yawai, on Shramunina. Bibuka Krana, Pesena San Kai Mike, Krase, said the Wakiri mu. Said the Muslim for mu ya o kwan pa mu to say on be bompa ya anytime on be bompa ya omo ru omo hu enti yen so no ye betumi ai awro yen hu ayesa awro yen hu e be bompa ya na ya awro yen hu ansa na yen bom na ya bompa say yen no sanso no so ye fine anase okwaye saade no o ye no kwan ben so akwa urunza obi wa kwan se kan hye no the motive idea na de uru na unu kire se uru na so be yen kwa uru uyefu na urunza de enso mo yefu za uru trim je se de adwen wa yefu trim but huni say enam se saade ne dani trim nti ai ochina onya wo be prawo onim so prawo no di wa so nsuo no uru sa abon na ide nti awudie ebi mu nsuro to grow be wo se kan grow di to be kwa kro no ba kodi awu yes unya time na don so a ba kwa woro ne nsa but no nyankopɔ pɛ so kyerɛ yɛn sɛ sɛ ba woro nso so ba woro na wo so ba woro yie wo adwene no no ɔkyɛke wa kyɛke akoma na nya wo nsa woro to kyerɛ wo mu sɛ die gu ho fi no Mark 7 verse 20 Mark 7 the pattern yɛn fi 21 yanko what ne enipa mu wo mu amakoma mu anya wo nsa no ba woro no Tora aya bibi abefa say wo yes symbolic we be na we show me need problem about it but oro na wo mu niam de wo mu we bi pia wo ahoro won sakwa yes wo ahoro wanim kwa yes wo ahoro to kwa yes wo ahoro tirim kwa yes wo ahoro wanim kwa yes yemabo na enipa mu wo se wonipa wo mu amakoma mu akoma mu na adwemboni firi ba adwemboni ni won sa ne won na na ahoro ko adwamansam wo ba adwama ni wuturumu sabe nya eni wuto eni wuto efi akoma nim to ro to a eni adwama tiabiye tiamabo krono sam kroba ba krono asabe eni pushu mu eni unsa na oro no na oro no awa pe ba bi dia wodi pete wana oro wana mu jai do acha no awudi sam wo be dia wu a me sa eni unsa no wani mu oro ayi fa sam wo be fo be yiri ati aye efa unsa wa oro adwembodi ni wo mu eni bre wani bre dia eni unsa wa oro adu wanu na ye do ja obi ko uru sa kwasi wi amumuyo obi be di amumuyo samu a ewo mu isisie hallelujah amen wo be sisi uni a ewuru won san ko sisi uni o anya wo wuru ja sisie ahohwie wo be ba wo hwe bia bra eni wo na wa wuru eni boni wo ni boni a me pa cho jai buta no to yes na ko yi wani ko ka che imam say me de me be fo abususam wo be ye bususam aka boni tia asam boni tia kreta no a eni wo nsa no na awurum ahantan wo ya hantan yi a ja hantan na woro nsa ka o mini problem ba woro nsa na da fi hantan yi a you are worrying yourself in kwasiasam wo be di kwasiasam a eni upabu eni na awuro eni
you to our and you team our and you I stand higher. Yes. Obi to be put some sabi. Ebinim style no. Yes. Yeah, alwala. Obi style very good. And I can get time pa. Yes. But also more. You mo be di wono. Because now the chance about 30. But I was I did you. Nkwasi asem we. Eni boni nyina. Na we. Efro ni pem neba. Enti be sra. Enti be new so oro nsa mini problem. Oro na mini problem. But oro na say jai enema na gu mu no a uwia no asa koda na di no. Ene gu ho fi. Ene egu ho fi no. So be catch us the same man a woman a woy and over a or boy at the bed. Yes, super wunare. Would also persuade me say, Upa my cabby tramafa for to coach back time. Now the wood small boy and see on but hello. Hello, Patroni, my Cassafre. Wama Bible Casa. Wama Bible Casa Gana Sofuidi, Bible Nidia won't show. Atunto no lukuno wama babu nkasa apostle okwaji manaba wa hwe bible no mu o say wama babu nkasa apostle Philemon okwaji man papa you body live ya we shira pastor Mensa and live ya 7 days Sabbath assembly asafo ma ye wo wi asafo na nyina and aboafo ne de so obo mo nkwaji sem say na de bay Bible nkasa na Bible mu nsem no Yesu masama ampa papa and as a body alone yawe o chirimpo boy yesha kwa so de mana and that 3 days na menni na kaba sofu bi bisem na de nti na ye kwa so yesha mpaboa na wo wo mpaboa papa man quotation about 3 ni na so yawe o share Joseph na o share Joshua na ka che no yin mpaboa nti so yin mpaboa nkutin de there is no need ni bisa na one na ye dana na one no ye praying ground as well alkada adentina ye da ye mpaboa na ye mfenda na mum YouTube ye mpaboa na fie do kwa so ni bisa na mpaboa na owuro du gude ma no du gwa aboa no abelele pem quotation topic ni ben pen my friend ka chema amesren ofo to 7 years o ma ye hwa mfa na Bible quotation na alebanu onu aka so sumgbe na fi onhwem papa topic we nkofo ejeni ma hwehwe aja dem letume ye hwe wedidi ye ahye wo boku ogbade ya waja apomudin ahye nduaban ene hanhamu na sisia ne ma bere yankopon ni chireguda na mesisa so agempọbo abe ya nda wa aka kuribi abasana aba papa ogbade lo nya we hiro anya one way preacher na say one way preacher ankede bia bigina fa akro na ama Bible na akasa na Bible no emu nsam no Yesu masam so funu we reader ohu na say one phone konkon krampo andalete na obo read krampo on tase papa obade lo nya we hiro wonde desu kwajesam papa ma de na waba ewiado ye ni na sise wankasa amememe ni na wadidi. Hello. Pajodi bebe Cassafre. Bismillahirrahmanirrahim. Kuria ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidum ma abartum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Last year Apostle Kwadman. Apostle Pacho Shalom. Yahweh Shalom. Idin chief Elohim Yahweh Hodimau Apostle Kwadman and working camp for Pastor Chei Pastor Mensa. Body sham not to mun condemn no yamukasi. In the idea by your apostle, any size the whole world. Any size. Amen. In apostle Elohim Yahweh flow by the whole world no. The better or mind beer means some no one tiase. You said not to the Nisha and Kofubi was saying some no was saying Neduma. It's not the Bible. Apostle them more about that. Nadia by the whole world any size. Yanti bid that. Mamma did that soften and be dancing. Adia by you want to be that. Want to be suda.
eyi na bɛyɛ kwa no wɔn so wɔnya ho quotation akɔ kyerɛkyerɛ kakra no sɛ ɛnɛ swat na gye abɛyɛ apostle ndɛnɛ so sɔfo bi efi ndɛ kɔ ɔsan bɛtrɛ TV bi do na ɔyɛ dɛ ɔsɛe wo nsɛm a abɛkan Elohim yɛ wɔn soma na bɔfo no bi kɔ hwe n'ani so wɔ studio hɔ osande wɔyɛ fɛwdifo wɔhyɛ da wɔdi wo ho fɛw wɔhyɛ da kyɛ dɛ obi wɔde a wɔpɛ dɛ wɔgye din nti ɛna wɔyɛ dɛm ade no ndɛ n'asɛm ɛwɔ hɔ ne bisɔfo bi mpirikyi a mo yɛra mi da o papa bi na ɛho wɔsom ɛwɔ hyia dan mu na ɔno ɔhyɛ mpaboa no yi a ɛntumi ntena hɔ kan wɔkɔ som wie na ɔkɔhyɛ ne mpaboa no ɔkɔ na papa bi di minka ɔkɔbɔ no blender mpakyɛw aha ne yɛmfa mpaboa mba ha na mmom awo nkotee de ɛba ha afa wo mpaboa blate apostle ahu papa na ɛbreki ɛyɛ adam apam no ɔde ne sɛnte breki dɛm ɔhɔ na wɔmfa mpaboa mba no ɛnnɛm a efi ɔhɔ na ɛkɔ no obiara tum de mpaboa wura ɔhɔ kɔsom ɛhu sɛnte no bi deɛ ɛte na apostle minka kɛsɛ bɛdi nkyia afie Elohim yɛ hɔ de ma wo na membɔ waba akɔde breki record wo breki apa wo set you be free yabadi we yambo na manti asiemra bi be France apostle kwa ba me pe wasempa ba tempa bo a wo hye na de preach o TV so nti wo dia pabwa no dia to de bia nyama bi hadwen yo yanko yemfa last be we bi yanko ebraso fabakuri good evening. Mwade yawe inshirao. Medindi Michael Nkasefi kuyapemu tutu. Sofu. Apostle. Yes sir. Chese. Sena ochretren ema kumatoyem. Amen. Ni osi okiu preaching ya osi ontiase anasi on ne kumantonyem na minimu ni pa kon oye. Because and I said in church your poison. I'm a lockdown by Mr. Tio Sabren. Now what the guitar Sabreno meme installer. Na sena internet in so ja me fefe mwa na mjame de copy also. Na nyame asema okan bitia na me kumatom yem. Ani didi mwa oli aba multi TV so. Ani say obi oba beto multi bian. Me search wie ana me store ma wie se ban na ma kire say station bi aba eti say na nyame asema wo kan so fine inti min so mi gusu pa say na me bon hu de uru na me kire nkrofo say wonti wu obi timi frɛ me say so fo ne powerful wo kire nyame asem pa me say yeah nyame asem de me ye nyina ya kwasore de nemo yewo nyame asem apostle obade yawe nchirawo kosoa na kyerɛkyerɛ Miss TV de enna ba bia bi mu wo station so aneda 7 years hon enna me sample live band nso na sofo ama me kuma tom ye mitie nyame asem sa amia me se me kuma tom ye no ma men because asem no papa mu mai ma atwinfi nyama hodo a ye bone ahodo nyina apostle Obade yawe nhyirawo pa Obade yawe nhyirawo bebre we die baby edu die o ma signal me say bebre no aso ene mentimi anto bebre no bebre we grade ya for bebre kakra Obade nhyirawo ye timi to ya no ketu abia nso obo ayene a de bia me kam se box na me bank wa bo am se nko America na me nko pebro bi na me mro no yin is kan me din Ghana memoa in sympathy at say one and support me one and support me to say we be wa be bia betimi dia support na dia support ketu abia nso anya by force me say we be o hwe ni pampe me hwe mo bia ga so obo am ya anka bia anka metimi atobe 1 year kura but can who say
one hwɛ me dos na so nyom nyina na boa me nti we waje so nipa e boa apostle ko adwuma dos a weti nti obo ade hia wonzam mu a sanse wonua no woyera no obo ade nam yen so yesane na firi ne mabi mu ena ye bie nkrofo asu ani na nkrofo titwe di ampo ya wasem na se obo okwa asori no koto nkyerɛkyerɛ no obisa ne man quotation ba akom yenum yen sape ena so ate ase am point to detest amana hunu ditini ne nkom nti na ye bie ni maso am obi ahunu se tete asori dan se ne neti hifo ne de kom na hifo na e man me makɔ nti hyehyɛ ne sai ene set up amoye no maso de mu a matimi ahyehyɛ ne ma ho no eye mo na mo ye yes because mo atinti na mo ankasa my set up ho but Old Testament sa set up na my wa mo ntimi nya o dabi sa set up na my ne wa so de mu ho no ntimi nya sa set up no order I'm telling you and I'm better to so abeti ase yi pa oba de nshira bebre amen pastor mensa yenko yo apostle da se bebre ya we nshira bebre odofo ya we nshira so so wa hwe dwumedi abedu mpempen so yi Living Yahweh 7 Day Sabbath Assemblies asafo nene yedi dwumedi abrewo enkwadisem omoni asem bebu dwumedi kitwe bi enu wa isra benefos di ofu di apa ene piano de be na apostle ko agima brenia bibia obekosoa de nkyerɛkyerɛ pa eyi ni pa free or how ne musuomo etrini nipa ebie nipa komam wo nyankopon asem ho no abrewo ntino Bomodi ya share number yinso emami ewo awurade mu share nso 0242327172 0242327172 and one egu baby apostle kwajima ne dino egunu egudina se ufa number ya misro emwe bia wo a de beboa ama abreni abribia nkwagisam dwumedie ebe koso no bomodi ye wafam de na obo ade ni rainfield ni wasifo de biarada 0242327172 and 0207211337 bomodi na kitwe bi en ho isa sojumedie mu na obo ade obeka woni wasifo na bre na ye bre na yemfa branches ni bi emfa ntudwa kakra na living Yahweh apedwa living Yahweh apedwa junction Living Yahweh Apedwa Junction. There was Chebi Road. Pineapple Drink Factory. No. Wow. Memory that ebi. Any memory de be a yeshiemu. Ewa honomo. Living Yahweh Apedwa Junction. Saransuna. Living Yahweh. Wasa. Eya Adamanso. Wasa Adamanso. And also. Yebe shiemu. Ho memory that be. Memory de biara. Apedwa Junction number ne dawa. Aha. Apedwa Junction number was 0263144443 and 0556866275. Chibi patemo. Patemo nyina chibi ni patemo a bomodi. Wa wo so nkura. Yes, betumi aye den ehia wo me da be biara. Saranso ena wasa adamanso nso ye wo eye aguna nkwanta living ya we aguna nkwanta nso ye wo betumi afa 0547254697 living ya we aguna kwanta Asante Achima Gogo nso ye wo no ye Presby School ni Agogo Hospital no ho na ye wo meme de be be hiem e wo ho betumi afa 0549733558 na oni abomu asom living ya we aguna so aduro nso ye wo new soul mail no new sawmill no hone wo unique academy hone wo bit me 0544689875 and 05407805 meme there be any meme de bia ehyiemu ewo ehono mo branches in there edoso bebrebe na mu share ade nsuma me tiniye ubetnya fa ye main WhatsApp number no ye main WhatsApp platform number no fa udin any baby wo fa send ni sa number no 0244183399 udini baby a wo fa send sa number no na ebi ase person who so ni bi wo baby a wo a se bi wo ho a be ma wo hu na de wo aye den ama wo ho no information bi so ni ho a pese bi ba ho so abomoden a se ma yaso aye den ati na de wo aka eye WhatsApp platform no ho branches in the doso bebrebe wasa ekropon living ya wasa ekropon obetnia fra 0244241943 wasa ekropon saranso na living ya we bogoso so living ya we pm ho fra 0552062466 at the screen so fa meme de be living ya we wenchi yeshiem ewo ho wenchi yeshiem ewo ho wenchi
ye wo eye bunu wenchi okay yeah bunu wenchi yes and say wachim wenchi wo ho the way ye bunu wenchi ho na living yawe ye wo bunu wenchi aha 0249417934 and 0249079587 ye shiemu e wo ho no mo say new branch na about say yawa dom yawura Northern region. Yes. Is that my next week Tamaleba? They say Bamboy aba. Bamboy. What the other more 2 weeks time. That's it. You shame ever honor eye Bamboy. Living yawe Bamboy. Wo Bamboy in Portmore. Bolly ha with me a share was 0240979502 and 0249417934. Now you shame remember that Bamboy for the remember that ebeni na watching. Ye ne share. Free or con memory be a shame ever honomo, the Bomodia na a friend is saying, Asantiqua, so leave me our Santiqua, so a horse with me a phrase 02459119. Yeah, 919790 and 0249079589. Agranya Chrome. Yes, Aguna Chrome, living Yahweh, Aguna Chrome, your Anglican school, one call Aguna Chrome, remember the baby shame ever. 0544689875 and a good screen is a good fan number no now ni share e wo ho living yawe kukuren to me living yawe wo 31st school no near lorry station ho a ho na wo kukuren to me e ho na wo bit nya 0241944534 remember the be be share e wo ho momodi menti asempa no entene fie emmoa to anamon la pass living yawe la pass so ye wo ni boy high tension near any boy high tension a one a divine CB academy a one is shemo bomodia to an amominia men say what that yes say ubrekura a breneni a brenny for 055-700-4522 now the shemo ewo ho branches they don't be bring cry here ye wo buche ashama tema your community 3 teshi nungwa ye wo C5 nungwa C5 Lekman school no a one livia we wo bomodia say wo be we kira kwan na wonso bra na nyina yembom na yenso mankasim misraw bebre libya we mankasim libya we mankasim ye wo ho no mankasim tuwo mankasim ma misraw ye wo ya hwabado mankasim hwabado e ho na ye wo frana man was screen 0206342090 0544689875 na meme de bia ye hiem e wo ho no mo bomodi ana hye nso your branches bebrebe pokuase ye wo ho akra ha de bebrebe tino takwa nso libia we takwa bomodi ana takwa ye wo eye takwa community center aha e ho na ye wo 0552062466 0244241943 mankasim ye wo areabado odofo ebre no anya ye bre shene so fa ye WhatsApp number 0244183399 baby I want to branch in your home ma o ma ya so tia ye ma direction he den akọ no mo bankasim number na Abeda TV bankasim number na da ho no mo fa sisi ya achimuda living yawe achimuda ye woda odan kwantanum nkwant opposite odan stadium na ho na ye wo eye Kaneshi food joint na cheap abrosane so ho na ye wo 0243275887 Momone ni share o me de be share mo e wo ho akosombo so ye wakrade akosombo akrade na e wo with nya fana man on screen 0547178810 and as 0247755660 Sunyane Libya was Sunyane Tano so ye wo ho ye wo people so a record center ho 0546971601 I was screen so with nya fa brekum Libya we brekum ye wo ho brekum shene so Libya we brekum bomodi ase woni e bebom na yasom e wo ho no mo mesimenti asempa na entnefie misraw entnefie tuanamon ebrenani hobium ebrenani ti tuanamon na woni ye mbom ensom arofo ebrene ayebre smisa twiwadwe edc eye enkwagisam adwumedie no ne mmoa no bomode na boa bomode sanse nchechira awrade akọ okwagiman wodi dum titiri
yen yuta yesi so se awurade ansoma na ko kwagima nka emranti nka ebe yede nka ye no se ka minimi ni apasa che nka ya sei ebia bibia boy dam kra da bo twede mpo nyankopon enam na ko aso ama ne yenso kane bi na ye nim nyankopon asem ya ba be hu nyankopon asem hwede awurade aye tu ya branti ababa wa ebrenini hwe na wan sai ubre so dwumedi mu na boa 0242327172 0207211337 eye mobile money boa ebi opesa wodi wo mo bi efa bank nso eye Ecobank Ghana friends Ecobank Ghana Kwashiman branch account name ni Philemon Okon Ajiman account number 1441450903903 1441300450903 bomodia na kitwe bi no wa isa hyɛno nso sɛ enkwagye sɛ nwumedie abribia de brewo a ɛwɔ social media handles ni na so YouTube no kɔ na subscribe ɛyɛ Apostle Okon Ajiman channel no subscribe na ma refi sɛ dɔma no na wa click so abribia sɛ nkyerɛkyerɛ bi ba na wanya notification Twitter the Apostles House Instagram Apostle Okon Ajiman Facebook Apostle Okon Ajiman afei so no Living Yahweh 7-day Sabbath assemblies ye official website livingyahwehgh.com livingyahwehgh.com ukoho a preaching ukoho no a eda so live ubetnya eden ahwe ewo so obodi nhiraw ene no ebre no ayebre enti no yenje mo fama apostle papa so maye pastor mensa pastor chi obodi e we nhiraw amen Ome yokodo mu no amen amen onye yakoma so ade ma amen amen ono ode afrase ye de bekwa wie pa yes to be sure about ya we say oma no konkon ne ngosra emedi hin wo ya brabo amen and then some pano nua wutie me aba wo nchen yes asam na aba wo nchen aba tase na yi wudie wo ne mu bɔ modern se wo kwa sori na ro mpabo a me de me chika che se nyamfom so ne mu ya sori bi so ho no mu a omo hye wo nyina ye sabe enu omo tutuo ani ahyede ade ama wo na ehye mo sa so omo nya sa aha edube so be ko obetena wo de boni atada ne mu abobra bi a wo pe yeah na enso na wo ro mpapo anya ahyede fitwe di ampo ya wo de kwa nyamfom so wa mfa nko so nyamfom so ne mom no hwenu anka ntram se wo sha na de kwa sori a kwa nyamfom so mpese be ka kire se school da na akomo no uwi amande school for nkola be kwa school no when church ora almost be shako ora be shako it mo adwenye sharp yes when you mra so na be shashe na jadi a wo kire no obadi hu yemo amen ene obadi a we hu yemo amen and sponsor CV pe o mebo mo advert amamo oh yes ya we nsham e bre na tia yen twedi ampo ya went to na ni ma di aba wo nche no tase na ba wo mpae asempa na chiri nsencheri di achiri body man is sent and was so how be that so you are from the Bamiziaso no deliver our spirit so nobody fit me up and the name tell you and Mukai no shroud adumenti amen Living Yahweh nie enkwaji semnie okwaji manie asempa nie orofo ete wo sen bigiri se ensempa no ewurawura wo yie wo pesa wo ni Living Yahweh 7-day Sabbath assemblies asafui ehwibo mu ana yeji wa etu asafui ye main headquarters ye wo awoshi enya market Sabbath city and ye frɛ ho frɛ 0244 609545 and that's 0242 327172 and that's 0207 211 337 number modia na frɛ Living Yahweh eye Kaswa main branch ye wo eye Newtown Road Ecomox School and as a Ghana Flag School e ho na hihyiemu bomodia so be frɛ ye e wo ahomatrofo iso 0240 167 061 0240 167 061 Sarasuna Kaswa Proya Kakraba nyanya no kakraba eye GRA4 a building echipe eho ena Living Yahweh yehyiemu frɛ ahomatrofo ye 0278 331 115 and 0553
225-699. Sarasuna Living Yahweh, Eye Ofanko, Kasua Fanko, Branch, Yepem Ofanko, Police Station, Chempe, Fred Ahmatrufuye, 0553-225-699. 0553-225-699. Now only Mbom Ansum Living Yahweh Winneba Branch, Yawa Winneba Sakura Park, Aya Kings Academy, and one Living Yahweh, Yawa Frewa Matufu is where 0544-689-875. 0544-689-875 and that's 0249-822-405. Now the Mbom Ensum Sarasuna Living Yahweh Cape Coast Yawo Eye Cape Coast Elmina Ankafo Junction and Wana Living Yahweh Yawo your signboard and Bossy Goyi Frewa Humatufu is where 0547-617-142 and a 0235-848-096. Living Yahweh Eye Ewutu Senya Breku Branch. Uwa Senya Ye was Zion School. Frenambe Ye 0248-211-806 0248-211-806 Saransu Enasa Uwa Breku Zua Frenambe Ye 0267-766-780 0267-766-780. Now only Mbom and Son. Bia wo bia wo teme biara no so wo tema New Town se Bankuma se tema Hifa but what is we share I want tema community 3 site B and what any sumo Fre Ahmatrufu ye 0547-861-601 and that's 0243-476-084 and that's 0547-885-292. Now the Mbom and Sum want Tema Community 3 Site B. What TFI Numba, what TFI Teshi, what TFI Aya Lashibi, and now say Speed Test Mboa, Shayen, want Tema Community 3 Site B. And on a Living Yahweh, yes, more Living Yahweh, Koforidia Branch, and so Koforia, the Bibia, Wobia, Koforia, Sekoforia Tafo, Sekoforia Hifa, Shayen, Ewa Koforidia, Yawo, and Supao. And on a Living Yahweh, Yawo, Fred Ahmatrufuye, 0241-944-534, and that's 0244-932-973. Now the Mbom and soon Ewo Koforidia and Supao. Living Yahweh Eye Achim Oda Branch Yawo Achim Asene and one Living Yahweh Asafu Yeshimo who Achim Oda in important was share Achim Asene from Matrufuye 0243-275-887 0243-275-887. Now the Mbom and soon Ewo Sarasuna Dabradi Fue Living Yahweh Dabradi Branch with your friend of Matrufuye 0246-390-530 and now said 0547-254-697. Sarasuna Living Yahweh Kumerika Fue Yawo Kumasi Eye Asafu Kumasi Asafu VIP station 1 Yeni VIP parcel office for no and what Abusana so Fred Ahmatrufuye 0557-004-522